Ghana adisiye. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Atin Ediba AHENKAN933 FM. Midas touch. Right. Bunny Pandits. See, I'm nothing without your love. From the bottom last pit, you raised me up. See all the bad things I did, oh, you still did bless me. And now I see, oh, now no, yeah. And now I see, oh, now no, yeah. And now I see, oh, now no, yeah. And maybe I'm just sitting here from where you're from me. I now so I never hear from you, so now you're from. Hey, I caught that one to be a bit to me, baby. One man, not dear, me so my baby. Never need none of him, mom, and so my yogi. Now everything nice, everything fresh. Too much money, no problem. Ghana adisiye. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Atin Ediba AHENKAN933 FM. Okay, so yeah, there, radio say 19 minutes after 7 a.m. Just gone by a matching sports. And I di Emma, me patch with that chintin the air to us so amamo. But then we've got a lot of people celebrating their birthday, and of course, we have to join them and celebrate with them. So at yes, yeah. And then Grofo be bring do my birthday. Switching to the brighter side of life. Hello, Mama. Good morning. Good morning. Mama na pombo ko die. Nyamiadumo na musa. Nyamiadumo yansu ya hoya pa na anope wa sori die. Oh, okay. Na wa sori ya nen so akoya o birthday na eda ne se na eko. Oh, ba de dia si akaya wi die na chese. Ya sida eni tonton ne tan ko meja. Ya de mo kasi. So dia se ba kwa akaya si. Sa. Enti se ba ne sa ya na wo sori ya den pa na ya we ye dey no wo bom pa ye wi ya wo ye den. So the bom pa ye wi ya. Meni chese ya ni je. Esa o bia o ben wi ya o. Dan ko for we say. It's no ya bibi ka bia na chese. Ya ni e dia kan ya no. I see. Na we ni ene ye di ne bon ana ya bankran. Ani ya akra. Oh, okay. Can you me pompe ma ba fie why? Anope mama, utie me. Oh, yeah, live. Ewa AHENKAN933 FM. Oh my God. Na go for bebre se da nim ne ne kasa abusua me pa cho ye ne eboni maame na kasa. Eboni maame akua free ne di ankasa de Beatrice opon. Mami anope yesi nyame hira wo pa. Amen. Omo akoma so ade nyina mram. Amen. Enti Priscilla ne nwum na wo pepa no. Me pesa wo to, me pesa wo. Enya hwe wo maso dia se ye benya kwafo na boa wo. And I friend say, Beto, the Dawasio. Na no nyame. The Dawasio. Na anopa unyante ya kwache nka wo hu pi. That's how daddy. Ya kwache ne abusuan nkan ni nyina se yanka nkyerɛ sɛ ye dɔw pa. Nyame ntu nkwanam pa. Eti adwuma na wo request ya no so ye body amount. Tie kakra. Gina so tie kakra. Ne nyame. Okay, Adunti.
mommy to my Yobi. Ah. Everything nice. Okay. And yane Mama Beatrice upon don't know any see a friend or a queer free ye. A bonny nana hima mammy. And then a birthday. Mama AHENKAN933. So the body AHENKAN. Odi AHENKAN say ene. Ojina neduma phone nyina name no ma wish you happy birthday. Thank you. That munyina. Radi mama hode. Amen. O mama tie fo ni ma se enye kese. Amen. So de na ma kai amo so ma frɛ me no. On fa se me ka obi ansi ho asem ko be sai ho. Amen. Yeah, that's the baby. You pon e be fie mama. Mate. Na mama mo we si se Wednesday Nana him sa 7:00 o continue obi a o che me betia. Okay. Say we so you be o dance my own. Okay. And then way o dey just say ye be di kakra bi ne de aka na ko. Sa it me pop me ba dance my sisi ya. Yeah, that's it. Bye bye. Okay. Me free up me call dance man. And you could birthday share. Many be no. Me so we did the birthday what? Okay, of course. So happy birthday going out to you once again. Mommy Beatrice upon Ghana for any say from Ebony mommy. But omuni mu within because when you bush you no. I don't pay you free higher call dance man you could do birthday. I give God the glory for turning around my story from studio to studio. Make the song for the Okay, so I've got a very tall list of people celebrating their birthday today as well. especially if you will every manager. Adi. Starting from Miankasa Mesoa, Beatrice upon I a friend a queer free Ebony Mame. Happy birthday going out to you, Mama. Live to be 93.3 and beyond. And of course to Nana Valentina Nana Ejiwa Ghana food him see a friend or a Fia Schwarzenegger. This is come. Debbie, when to be anto. Oh. Listen, me who have many so. It is one with me. I'm going to some send them. Okay, my hunu bako. And to another brother from. Okay, so a brother from another mother. Yeah, Dio. No, the can who case. This is what spiritually. So a brother from another mother, Melvin Asare Francis. Yet I throw Shino Bobo. Ona uhusti anopabofo Angel Takradi. Angel FM Takradi. Shino Bobo. Melvin Asare Francis. And your birthday. Happy birthday going out to you, bro.
Wa talkie what the base. Wa trini. No the trend who case. Con some police. Wa talkie what the base. Charlie, listen up for me, so. Nti ye hu ayebeka ne akanaka ho. Me pato your vows day emu. Ene your vows day. Na question na bibisa won say ye ka say vows day a what ase saying. What ase saying. Obi ne vows day a what ase an say adwaman na adwaman ho be kire ne pa pato nte sa. Ye ka say vows day ane no kire say ma adwaman ho nkire no. Obi se ne ma adwaman ani mu agu ase. Madam udi agora wan ka say ani begu ase. Tie. Vows day ni nyina no eye odo ene ye kire. But ma mimisa, edi be ntina wo ye Kristo ni. Edi be ntina wo ye Muslim. Edi ntina wo ye traditionalist. Na wo be kire odo de akire wo nua wo nkire. Na wo se me twen ama vows day aduru. Debi o. Ye ka se odo kire wo nua. Odo ne se wo kan okra kire wo nua. Enye se ne mudi chocolate ne niam ahodo ekeka ho. No. That is not odo. Odo ne se unyia ya ade na nya se kire wano ne ka kire ni pen eno ne friend se wa kire wodo a kire unyia san se wo ka se me don ntimi nka na sem a wo boa wo don nti nka na sem a wo be sei obeto amenem obebon obepro ye se wo hina wo ntia futuo no ne ntoma tia be o se se bi o se de no wo gu ni ho animu asese epoto but anopa se wo do unyia na wo be ka no kora kire no e wa ade nyina mu a eno ne friend se odokan enti eno no nye se ne mo be love there be so what you say but and no yes brane en kire say you di genuine love odo no ye wo Pentecost for de wo ho ene wa na omo aka ne so de wo ho so what you say brane en kire Pentecost de no Pentecost de no say omo chia bo say we de ne bo ne bo no we apuni tu agu nchen ne ya ku ya ni mu Internet a vows day. We wishing you all the very best today. Chere odokan fa chere wunua so what you say. One day you will know. And I babu sinyanyom. The words of my mouth. As I'm getting old. Even I remember. So I'm going back at home. A young girl like me shouldn't be going to school. You told me he was a banker, no, in bankrupt. This man is a gangster. Oda jinti nyabotre, enye buku banku boxer. Anopai, you say the people you surround yourself with will determine your destination. The people you surround yourself with will determine your destination. And it's a question maybe san senkrofobe no do metwa wo ho ahia oda chinti. Odachinti, you have to be very careful about the kind of people you surround yourself with. And crofo do omo twa onhu ehia no. Omo na wo kire baabi a wo yeden wo bekwa akuduru. Eno na kire baabi a wo de wani a kire okọ. Se anopai me de asofo na atwa me ho ahia. Se ne atie bi asofo no mu baako mienu bebo mpae de amame. Eni nti so bonefo soro wo me so a asofo na me de omo twa me ho ahia no empae bo ebedi ede aboa me sa anopai wo de sabe akọbensafo na atwa ho ahia ye sori anopai wo ye den ye bebo sa wadamfo pa ye obi orensan anopai wo ye den edane nkwa awiye no na waka nkoto aba emienu agufom sa wadamfo ye obi obo adwaman ade chie bi ye fe otimi adwaman ho kire no a wo hwam adwaman no animu a obo nsi nanimu aye hoya mpachaw eye den yare na san akwakọ ye Vows Day no cash tokro bi ho be kire no se wonam fofo eye sa enkrofo yi a. And it, you have to be very careful the kind of people you surround yourself with. Ehin for eno do mo twa wo ho ahia. Anopa de mi bi sa no. Ehin for omo ye akonkonsafo, wo mo ye enkrofo omo kasa ye ma abraboko nanim, ana omo ye enkrofo omo kasa omo ma abraboko na chi, ana omo ye enkrofo a they speak only vulgar words. Omo ye ehin for sa wonam fofo tufo a se ne tie bia nso be tufo. Sa wonam fofo ya akonkonsafo a se ne tie bia nso be konkonsani. And it me se kire mo yonko na me nkire wusuman. What kind of people do you surround yourself with? And now what kind of people have you surrounded yourself with? Miribisau. The people you surround yourself with determine your destination. Baby a oko. Anopai maninya ni mdifo. Anopai me say maninya ni difo. Hwem eto de bia ohu obi nya wadamfo but for so anefa wo ho hyehye no.
enye kwambone so but maninya kwampapa so ati ase se woye ensemchuroni na wode de bia wo so ye local champion a ye udru international scene na so udru national scene na obegu hu anima se enti wo ye local champion a fa omo national no so adamfo fa ho hyehye he wonye wadamfo fa for so afa ho hyehye no a profession be na wo so wo ye teacher ni a teacher for bi wo no mo ya post wo mo krom me pa cho fa bi adamfo wo ho na ono omo ni nkomo se ne be ya omo be kire wo Accra living no se ne kire ade wo Accra na dachi nyankopon ye wadom na ye transfer wo kwa Accra because of say wadamfo no ho no amount the gist into you know what to do even when you get there into unya duru ho pe adwuma ne ye dendenden fa ma eye boko na ti ase say enkrofo ado matwa wo ho ahia no omo na omo kire ba bi a wo kɔ e wa abrabom eni ti ya no mo ani ada ho da chintie ne sa afama me wo ho na entumi mu aye nyina erade nkan ho some 34 minutes after 7 a.m. anopai enkomo bibre ni at sinkonwa ye ba bedie cocoa consumption and asisi ade Ghana cocoa board e kire se ekosoro within 5 years no ekosoro pa unim se ene a world chocolate day and one of my friend Val's day ye declare say world chocolate day e wo Ghana ha no mo a ene chocolate be super but the question e be say won say chocolate ne bo sen net ye wo Ghana yenya ye cocoa ho adwuma no cocoa ho asem kanye etesen e wo Ghana ha anope ye behwe na ye dinum nkomo ye firi ho no so a o de afutu de akwa ma yenya de bia ye ti internet so no especially ye bi sa awofo ne se kwan ben no befa so a omomba no omko Facebook, Instagram, Tango, Twitter, any other social handles ni nyina no protection sanity because now enkwala no you expose them to a whole lot of cyber bullying, cyber crime and a whole lot interrupt ever head di numu enkomo economic hardship Ghana Medical Association so chere se over Ghana ha no mo prempren ya ye kasa idie doctors and nurses ni bebre ni je adwuma no adan a sika ne anum hyade bi a wose de ma wo no ye mfa ma wo nto mu gya no pe ye bedi mu nkomo na unim se na wotwetwa mu no bete ye se ya kire nsamkyiro ni we ya kire we eno na ekuo bi asori kire se ase criminal libel law ye abolish ye no oma san e fa ntokua chi asan de ba nti anopo no so ye be hede mu nkomo se it is true say criminal libel law no ya san e de ba bie mu ana na ye ka se freedom of speech ya na no kire se wutimi ka bibia ana o limitations eno so ye besua no ne anopo ne eye dwoda eni nti abrabo animu ahintasem nso ye behwe na yesua kakra no a we've got a world pack show for you this morning nti mpacho betimi join in what do I bring no 0594841044 0594841044 what I bring channel be fa ho sanso na betimi dia fa in social media handles ni nyina AHENKAN933.3 FM Facebook YouTube Instagram ene ni akaka ho me pacho fa ho ebre no ekwa animu no ye be kɔ ho ni akenkan ni nyina kama di amamo na ni nyina mu no ene eya me nhia ewo Golden City Pub me pa mo me ba mo ho enti mu bibi na ya na mo de atuye Radio Papa Abozege. Thank you. Ghana Adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba AHENKAN933.3 FM. Listen, when you pass you by like a transformer, or they want something I'm like an informant. Now say what here what more no what format. What drama yo, no ne kuma you wanna say kunkojo, and then wash it and it's here pe wajo. Okay, everybody for mama mo happy Vows Day. Mumpu moko die. Me adom na so ai. Nyame adom me hoye pa. Me hoye. De nyame ase. Ma hu sa akusia de on the Vows Day we deeper. Red and white right now kokko wen. Kokko. Yes, say red and white. And now the wako white and going. And e be me ready good ye no so. Na me fa me boso sa antena hanya dwuma. Red and white and then you go Golden City Pub. Ma ho bo ane say nete. Oh, ye jinem. Ya bo boy ho ye ready. Ja. Aye krado. Oh, okay. Okay. Enya se no nson ne bebo. Eye nwumre no nson. Nwumre no nson ne bebo. Nkwa na abekọ. O say. Nkwa na abekọ. Na me ne wan na ekọ. No ka bibi say.
I was so be echo. You know so no me kan ye na say mu partner bi wom. Ti o partner bi wom. And asa we any partner. We say we any co-worker partner. That one no go into deep. Nya sa partner ni bia. Why they go into deep no? People no so no. No mo saying. Partner no. Partner no nya say na de ahia. Yeshia wo ho a. O nya be ma. Na me bese me hu say ono nko na beko. Me dia me nko na meko. Onko a. Na table na obuki no no na kwatena ho. Na sa obuki table la utimi no nam fofo. Sa se David bi we nya na fosem. Ebu akwa atimi duru ono wanya adamfo. Sa na 70. Na de na atena. Okay. Adamfo sa no so ya na ye pa. Sa uko ba bia wan fa adamfo ankwa akonya bi ho no. Sa. We ya na mu ye. Ye pa. Yo. Ho na we akokọ na ni abo. Utimi duru wanya adamfo. Na mche se. Na dwe meduru wanya adamfo. Sa adamfo no. Wo ba we akokọ na ni abo. O da bi se enkomo de ye. Ti one ne babo nkomo sa akeke. Se ebo obi akọ fie. Sa na asem ne tie. Uko wo de mpa ekọ. Oze. Wo de mpa beko. Me mva mpa nko. Entuma ko fa nko na de mpa ko. Ana wo de kete beko. Yo dabi. Dabi. But akonwa de obekwa kotu bi wo ho. Na matena so abo nkomo. No apetable aka ho. Sa. Se table wo ho. Table nso wo ho. Golden City Pub nso de me pa cha o nkonwa no boa. Kama. Kama. De one ne bebo nkomo na mehwehwe mu yi. Na metre se no de fa ho uduru ono ma benya obi ana ne bebo nkomo wi ana waso ko ni fie na ko fie. Enkra wato me se obia ye mani pa ba ko bia nwuram. Oh okay. Gise mu ye 2. Oh. Ansa na mu awuram. Se na ye 2 ni sa. Na wo kwana wo ko fa dan fo na ona dan fo de fa ndie ma. Aka so na nkwan so ba. Da bi munya botre. Munya botre. Golden City Pub program no. E yo Obuoba nan so nesi. Oh okay. E no Obuoba nso nka da. Se we ni partner ma. Wo be ya mankrofo da fie ne. Me pa ko wo partner wo ni partner wo. Okay. E bia benya wo partner. Because enne no ensanchani be yadwuma. Sa. Ensanchani be sisi o. Sunsum no honhom be sane, konkron be sane. I tell you. Konkron be sane. Konkron be sane. Wo ni adofo no be nya adofo be nya adofo sa. You are in the spirit. Aw, meremu. You are in the spirit. Oh, Sanduri. Me say we ni adofo ene bra. Na mo amoso mo namfo na beje o mo ofie no. Ayefo na eja bi mu. Wo adamfo a. Fa na bra. Bible say. Oh, ko. Eye me de. Say wo say me say. Yenkwa Awurade fie. Enti Awurade fie na anije wo. Awurade fie na fa hodie wo. Awurade fie na nkwa wo. So ati ase. Enti ena no kwa. Na say wo yonko bi wo ha. O se eye me de se wo say me say. Enti kacha ne say yenkwa Awurade fie. Yenkwa Awurade fie. Yenkwa Golden City Park. Yenkwa Golden City Park. Na yenkwa tie nwomo pa. So ati ase. Ena no ye be bo high life. Sa. Ye bo nwom pa. Ododwom. Akwabo a. Kwabena. Ai. Ehimfo biem na bo odonwom no. Ho amoa. Amachi de da. Na fe ya tie si nkwala yi mu. Kwame Eugene. Kidi. Can promise. Enne. Oh, masa. Enti wo ba na wodofo wo fi afa ne bra. Sa. Wo ni bi sonso a. Wo de ne nyanse. Wa fa ka. Bibia ne wono mo ne ye Awurade den. Enti wo ni bia bra. Bibia ne wono mo ne ye Awurade den. He, mama ka sem kire wo. E wo ba bi obi ahia ne dofo. Obi hia ne de wo yaane so. Obi hia ne de wo yi ase. Obi hia ne de adwoa bine. Obi hia ne de enne obi be hia ne de. Enne de ba da dodo na be hia ni. Enne de dodo na be hia. Enti wa wo ni bi no. Aba se obeba. Wana. De wo fie no. Ono. Fie hi. Mu fie ho. Me. Wo fie ho. Me ni fie. Na oten. Oten. Oh. Ayo bi fie na mte. O tie o. Enti ba bi a wo ti se. Wan na beba. Obi ale wan na beba. O se ebisa wadanfo na no ti fie no beba. Am fie o me kwa na mte ko. Wo fie rakra ni ho. Mfie bra watu kwan na se watu kwan oni fie. Ti fie o me kwa. O mu tie wo. Fie me kwa. Ko kusi ya me dance ni. So ni utwa nkontompo ma wo dancer fo ayira. To abeno so. Da bonten. Thank you. Ntene Golden City Pub. Ene Golden City Pub. Wo fie rate o. Ono so heya na otie. Oh. Na me se fie bra watu kwan. Na ni fie ra kwa se wo ye oda. Bible say. Me fie ra ye da. Bible say akoko amom prensa. En we yimi aman. Oh. Is I wanna be na ma. Vows day. Me yi hwan. Where you feel ra ma. Oh. O chese watu kwan. Fie ra na ni nye ho.
Ani nyo. Abaso so watu kwan. Watu kwan. Oh, okay. Kwan de watu. Watu kwan de. Fie de me nko na mgo. Na enna no me bi se wo mpa adamfo bia ne bebo nkomo ne. Wo go di city pap. Enne. Sa wo awo se ye kwa obetimi anya bi wo ho. Me. Enti ebi okwa obenya bi. Enti me bi sa wo pe. Adamfo. Ai. Ka me mbi. Na me bi say. So wo ni obi an ne bo nkomo. Me ni ayi editor beba. Oh. Odi editor. Me ni editor beba. Editor no ni kunu mo bed door so no udi agura abo. Ah, we kunu ne yira asep. O say. Sinya kunu ne yira asep. Anya kunu ne yira asem na so no. I was say we seek permission. Sir. What I say. Answer. Editor da ho no na ho kwa. On na ho kwa. Dabi. Ame nkyerɛ wo. Editor. Oye am kan say e ma dodo de en. Ekunum dodo yere. Ya pre papa ma me ato asem. Ekunu dodo yere. Editor. Ya pre na to asem. Ni kunu panin. Ene eje. Okay. Eno ye ni kunu panin. Ni kunu odo no pa so ye Obuoba. Cost di one ne we HT. One ne HT wo ye so. Sa. Enti bi nim like kwa wo dim. Ene mu nyina maboka. Munyina maboka mwanya mumu akiye. Ono oni di genuine. Udi abusa di to. Udi atiefu akura be di adanse ye. Na kwasi be. Oba busa wo. O ma ko save the date. Sure. Aya why save the date. Ja save one the date. And they say camouflage. Cost mu dia ne. Save one the date. Save the date. T. Cost ni e di to we no. Ya tefre do. Jawo. Allo. Na mo yes amra ne ya mo wai. Sa na semne tie. Yes amra ne ya mo wai. Ntia na girls ne boys ne papa ne woman no momla. Momla go di city pap. Ombeba. Na manfo bebre wo ho no ma wo mo ni bi. Mo akuro dam na ho. Mu nyina momla. Oh, okay. Na wo menya mo so no mo de. Okay. Bi amra. Na obi amra. Dabi di dabi anom. Ala no obi abenya bi dia wa tia sei. Si abenu aduane. Ara me kan obi abi. Timi asani nyina bi. Nom we di. Sa. Oh, okay. Na oba nya botre. Say a program. Sa. We nya say wa oti fie no wa sorry say ko baby. Nti oba MCC wo ho no mo be entertaining. Yebisa bibi ana wagye so ati ase na e kama nti eye adofo eda na adofo da no ye mpese be promote adwaman no Debi mpese ye promote the love of God so ati ase okay. Promote the love of God e pa cho wa ware a enne hwe osofo moyema nyame som no kura no ye too much nyabotre osofo relax uba Golden City Pub eho no ye wo VIP room no enti ho no osofo obetumi akontem akoche ho so ya ko se VIP ho o de abono nsia no wadi kan sa o mo ne be preach ni atum na mo hye ho na mo preach ho ma sofo ma me ninje ne de bia do bia sofo ma me be se ye kwa sorry de bia ye kwa sorry one day obetian wo one day obegada vi matian oh okay na say background ma ene no upe drink bi na mwasesa wo na egu so of maame so ana wa maso of maame asesa na egu so na mwasepo kakra na bobo nkomo kakra sata se na obisa mi bisa sa ai ba eti mi bisa mbacho me times unim me ndane no obisa mi bisa sa ba 47 minutes after 7 live on AHENKAN 93.3 yeah dey Ghana's favorite na oboy you say na some person be ya no ade akoso de me honam nyina ya me ya emu de ahia exercise bebrebe ya aerobics na hey oh thank you mama baby adepa mi aerobics no nyame adom next month ye be san ko say say every month bia mo be ye Sir. Every month be wo. Now say next month cry be say she 6 March. And we dey I know she do. Me mama wo baby. Sir, me mama. Aye kwa wie wo mo no. Adire mo nto aso mama. Ye nto aso wa ha. Ube yi anu ansa na wako. Mi bi sana sana ba be say asem no. Ana na do sa. Onya ready so be yi anu. Onya nwa ready. O ya meji anu yi afiri wo. Da be dan pi yaro a mama te. Enti ya ti ayi. Why o kwa me ka to sem ti ayi. O wen kran. Share wo boa. Aheya. Ai.
Oh, hiya. What's insane? Happy birthday and come Raphael Nana and San. What do you do? Oko school. Tia Nejanimu. Oh, yeah, what's Yatia? Also, body, no. Tia, Mintuza, what's Yada? Oko school or okay. Or some other. Are you confused? Me confused. Sounds so that Benny's Chiga no pay me song here dear. Live to be 93.3 and beyond. Benny's Chiga and your birthday. Sounds so and Ranel Dolly. Also so your birthday. Happy birthday encore Emfa Mao. Elut listen the doors one yeah. And happy Valentine's Day no so come on. Happy Val's Day and confirm Beatrice upon your friend no Equia every year. Ebony man no. Ebony baby. Happy birthday and confirm also so and Amerado and they say Amerado ni birthday. Happy birthday and confirm no. I mean yes sir. Me say Val's Day no. Kwama hwan. Val's Day na e come matiefu nyina. Okay. Ene na dofo nyina. Ene ma dofo nyina sa. Especially. On do me kra me. Ene de me kasama wo. Sa. Especially ahenkan atiefu. Omo tie Maakye. And authentically omo mfa Maakye ni agro. Okay. So I didn't say baby abenya no yi. Agre fa yewura. Yanko. Ghana this mama munyina mo atibiem ama makwa ba. Ade ba kasabde tetreta uboruam ewo premantam a wondi ho agro ahenkan aduokromiensa atripomyensa kasabde tetreta eso. Jumadi asugusu awutie number 1 morning show ewo premantam Ghana fa na nyina agiatum Maakye ene ni jumadi no edin. Da bonka ta woto abegu ye na proso ni nyinya animu no ene ebeyi ede amamo nti wusi dwamu a na wapɛ no waton atobi na wakenkan atuase na de amede hyase de inkusita da obokrata no de inkusita ene de aba no wotire mu sɛ eka bibi man awodo ni bi edede no Ghana ayarehosam eka egu ye tirisuo no yakase ye pe baabi de yedi a yandi baabi kura na enye ye ntoso be ebetoso be enum Ghana eka no wɔkyerɛ gusu a ɛmene yene ɛna ɔde ho asɛm ɛde aba sɛ after sɛ fintech ɛne moody ɔmo sɔvie bi ɔmo yɛ ya ɔmo de baayɛ ɛna ɛho akɔba ɛyɛ ensɛm yi nti ɔde wɔsoafo yɛ sika asɛm toto yɛ so ɛmfo nyina de ba na sɛ de wɔsi mesum na no nso de otumi sɛ ɛyɛ no nwanwa pa sɛ ye awurade Ghana kanie de gare pa betime pia ɔmo ba bia wanyina duru sisi a wobɛkɔ omo aye gusu aye wu omo na ebebere si wa enu ode wasem ede aba na wose ewo enzima isi nso eye assembly no ewo no mko no ma ade hye bi dim wo no ma wono so kasa de ma aban no na wo kyese ebi mu dodo na ya akronfo nkrofo bi no mkasa kasa kyerkyere adwene wo sa assembly ho no mu no akronfo wum MC ene yeso ono so ni pie na de sa asem we atudwante eye enzima east aban krache wo no mu no opanyina ebeka so no na agya woni wo no ma okrakra bia di jano ni pie na odi atodwa ekire musa na yesi eye loto yi so krofo bi fasum ase etwa di bun krofo de faso a kese enya de ketwa ntu ko asantema ntema yesi gusu ekoso ene yensa akoso mo pa achi se pa ntu amaso ayehye eho ansem odi aguda inkusita da obokrata ni mu ensem di bi eka ho wadaroma pebito na ekenkan tumu enchene the custodian the Obokrata na mede eto so na krata idiaba ya watcher say wode mampani abede che Dr. Mahmoud Bawumia abato a Mr. Degeta Mr. E-passport wada ha na asema mampani abede che Dr. Mahmoud Bawumia eka na say wakwa launch 54.5 million US dollars project bi ye no na ba be bo share farming say wodua enkuto ne dua na be bo mo ban ehonsam ewo the custodian the Obokrata no emwo na owura Dr. Mustafa Abdul Hamid Mfoni da ha MPA boss na asema woka wa ha ene se no wo mo target bo modin bia se NPA no ebetimi akuri akosoro nya de international standard no atimi akwakoya pede custodian the Obokrata no
ana din sen we abambonten so no pe na asantema ntemu lotofo wagadrefo no so wa ha ya krata di abakrata fe to so num wo the custodian da abakrata no emu na dan boche ana wo 2 mmdc so fofo ya wa chese wo mo bodin na wo mo nai omudi bre no wo mo mfanye dwuma se na ebe ya ebe kire se wo mo akandifo won sama wo the custodian da obakrata no na owura ya Oliver ya wo kwaka se kuyi enti wono so wo kire se nei wo de ne be kokoto ne ne won sam so wono mo de abono the custodian da obakrata na de aba ko from pon ho akere no ho akere no papa the one say na pa na way aye truth and enlargement the obakrata today ene the obakrata no ensam enie na wose John Domani mama na wa apili die ni na wo kire mu say baby asisi a Ghana se bi kone de anu ya dion wose sisi ontimi ngasa ubie wano na unni na asem bi kwosoro so beka bi pe ubie ya hey wo boa wanum bon waso be ya chi e Ghana ha mo wo pa cho no wasem se da bi na ajim Ghana na nya wa na gaze freedom of speech wa na opere ya bem na afia de ade na wo sam chichichi krofui timahama kare Ghana man panyini ene ode a cho price sere pa se sa ade na ekoso no de ya hwe na yenjai na wotuturi twamfonyini dankora be se eyamiensa bi emfonyi de aba ene o chemu se wei enfonya wotutwa bai ekire ede dipefe eka oman no ebo financial losses and distractions ene wode aba esa se dadi bi wo no ma ya se baby yesi no we kura ya you GM bank pa kwesi na on da work at da so ho ati yes pa kwesi nya pade awoto a essay akamuram edan wodo wo sisi ye akodi bie ye kan se ska krabia awodo nya se akamuram asisi a epro essay dan ye fanya hwe aban yan ontonto na we si we ye na yi a ya kan say self contained kura na adam so ekuma kama kama ti we self contained na watonton bi ade ateto kasu bi dan so no waje ho o defense so ti we bi okura we aye yi fi kese ka wanne sa pa kwasi si ade ani so tonton na fire soto we store de be da timi ayi si we de self contained no ntwa ne se ruwa se nya sanson fa man han enti enwasem ewa ha na yesi fix the country convener baako ana okọ social media Facebook ho na okọ twa to se munnim na e-levy kilabos munnim na e-levy die wo e-levy mugitum pe ono na aka onyam na meka kokase kofi mesa na kanyam na meka de otwa to na meka am watiti ma me fa court nimla court no had face the country convener say se 11 no mgitum a ono agasa obesima ayeku no Ghana na soldiers for no mo no munni dwumadi omunnim ne omoye na otwerete wona apolice force asa aka so be fa ho adi tie se na no waja okokotoka ko di shemu na kro no wizard na wanhwe ho be ba asem oduru wa pa na se agwan wo ka se Ghana yedi agro ni amoa no tie ho asem wo de aba aye today the obokrata no enso emu woman of the year anwa February papa say kwakwa no me mame adwa safo ana ni fonyi dai do me kwabrenya hu awon oye mp no yesi na sen ko shem la se be da fie omo ko no omo fra adwa ada na uma me yare me to me ma me na si adwa yira firi wo parliament da bi o me ko bi adwa yare anya wan twa asemi kila wunyini se nkrofo asemi ya no kure se adwa ma obi kwotena na namu sa asem le betima ya no kure o na se dia so mo hwehwe mu onya ma abonten ase asem no asebi won ma yetwa desia na no ne dia ye mfato ho sisi a wa nko parliament edi nti na wonko na nza na no asem betima no kure sisi ano se ne ho mfa no watima yare ko be eyia oni Ghana mpo o se ni Ghana adwan wodwen yesi na wo pa yi o ope position bi wo ma fa ma no majority leader no deputy majority leader ana wo pe oh dabi
Sa. O ma nkrofo ahyeda. Ono an party for Nkrofo ahyeda no mo pese adwoa ho ye Ghana fo ahi. Oh. But ayo mo an makọ wi o makọ akutire na eso mo adaye. Na so nim say ya pekwaya pass 11. Adwoa safo onye hwe. Omo an makọ wi o makọ akutire na eso mo adaye. Onwa ne nwene ne ho. Adayin ono nko an onipa o yare. Ono nko an MPC no se bi mu yale krom for so de ba 11 hu donti. Some MPC ni bi me no ka say MPC ni MPC ni bi kra ni Ghana. Eti se si ade hu ni Ghana ye ma odin. Sa no pese mo ka. Sa no pese mo ka na. So se si ano mo pedom no. Da ho no. Pedom dia pass. O ka say MPP fo ni bebre no ano. Ada adwene ho o ye nyansafo ma hu ni se nyansa ni 11 ni mu. Oh. Eti they won't waste their time on niema bi sa o. Masa omo mi anwene awon sa 11 sam no. Enti apart from 11 no nyansa sem bi ani Ghana bi mu. Omo yanko ya nim o. Omo yanko ya nim kra masa. Enya MPP fo se omo be hwe de omo be ye no. Omo ntumi nya ni hu. So metimi Eye Ghana fo omo to abama no wo ayi ho no. Do me kwabenya omo ye Ghana fo. Ana ntumi nka so omo etuma ni nyina ya MPP fo. Anka wo nwini. And you know, they can't use their party whatever to do whatever. So omu ni mo ho sre. And you know, and then na aba be den to the extent say animonyam for am parliament MPP animonyam for parliament. Enti adwa safon emu obi amfere obi a. What are they telling us? Yasebu. O papa panimu a ye gusu e kan yilevi asema ye nwie ye. Wa ma obi akoye cake di amaw. O yi nkrofo ahoroba. Uwie na wuhunu ukotoku anu mfa wokoro wansha na mo pahum ni aham de ahye wo mo omo anwene ye ho omo anwene ye ho onim wa wo parliament since 1996 adwasa for parliament da ben ase ye won ko biem no be yakaka ben sem amu ntimi nka na sem omo anwene ye ho na mo mfa topic foforo mra na discuss we mu a na se adwa nso ye sa wanye ni wonye hwe me so ma seda omo person say they are just seeking for populist stance keke but fine adwas afonya hwe etu onimanya for say chairman sabe osubeduma ka kire say wa fra adwa na kasa adwa ntie nti omu obi a parliament ho is that what they are trying to tell us omo me anwene ye ho omo fa topic foforo a be boa ye mfamra ene ye chamia onim kasa ase ene ye MPP from panyufo yi masumwa yanko today me dey see the Daily Statesman the Democrat na me dey toaso na eye Ghana mampeni na adodan kwa akufa the show boy wotia and ye woni broni bi na atwetwe nkomo na wo ka kire broni na so kura krata bi kura na wode ma no na wotra ne so o hwe Ghana ha ene amanfo pesika papa ti sa wo mo ekra enam ene ade no ene wo fa kwati kwan so no wo makra de aba no se ade a aha dwen ye pa na eno ntino sika hodro a wode ahyemu na wo hwe se bibia be konkan aye busumi bia no $200 million dollars ena wode hyemu enti wo chese sa $200 million dollars annual fish import no yade a ha dwen pa Daily Statesman, the Daily Statesman do bokata no katafeto so mienu na behu sa asemi. Na akrata san so de aba. Ehuru ho a na amane akrata na bo no se free zones authority for generate $27 billion dollars ewo export hunku a exports. Na oru ku onu so na sam na beda ha the Daily Statesman. Ene de akrata hodo no wo ginidin esanse ewa kasa de fa 11 hu se wompene so no mo passen so de ku beba enti wo mo de na beto ani foni da ha na elotofo so 419 elotofo no wono so beda ha ya watse se asantemante maposufo ensa aso wono mo de the Daily Statesman de obokrata eno no tigana pa wa ble wo poda ha na still ya sa discover shim kra enamba ha fish DJ fish Republic Press the Obuoba and the atwaso Republic Press was say 7-day Republic and no enen samra ne edin na ahanum
ana wodi atudwa ana ochem se oh Ghana card no sisi anu de yetimi abomodin ya ntutu ya ma sisi abe e-passport na yakopo ya adoma March bosome no ni de kan se okuta Ghana card ni bia se okuta e-passport pepepe na chama sa asem we ho asem aye bibio foreign affairs wonom no deputy foreign affairs minister wo se omunim wo hwe sa wo so omunim wo hwe wo so omkra ya omunwanwa ni interview bia o grante ye ono le numto so onim ho hwe o da bi wo se sa we no omugusu omoye process no but say abaye say the amount for can na akaofo no so ababe refute claim ne say enye no kre omusaba Ghana by air cano but say mahu another airport circular so from Ghana Airport Company Limited. Yeah. And just the center cannot hold. Things fall apart. What can you say book nida? Dabi Oko kind of yeah, monko pay books in the banking kind. The center cannot hold. Things fall apart. Ghana Airport Company Limited the agent abinkum we got them who say use so na no abetumbi vice president ni aid ono kwa so sin kanya no kre but ade no me ba wumi asa si wa hu ade no me ne sa si wa hu this is the third time ade no me ne sa like ade no ma said as a man no beguna ni mu asa Cape Coast e-levy ana we say planting untimi ana agenda may sure ye guna ni mu ase ya may sure ni nyina ya alan ba wumi akro ya o sambe you may sure I don't know why I want to ask you papa na nam ga be papa na ntini baby ntini baby na ade bi ho no ma wo hu wo she da no amabonsem na ni magu ase omo plan ni nyina duru ho no ma se me nko se na omo valley simple na nkwa afi wo beba ni ncha be pa che so meboa wo na ye campaign wonum no ba no media ade bi asende mo media two group ni mo okay mo beba no so akana ni mu abopons na adwa happy birthday we've mixed you us here pudi abu mo hu ya na ya nze ya wo we ni sunti no disi ewie krata na na ahwe okay wo de ma me famfa ho a me famfa ho na mo nhwe I'm say adwa sa for happy birthday adwa we've missed you we for no cartoons ni bi come back and I see a pu akosu aka bi awai wasuma mo media tu mahu hey I say chini pause kora happy birthday adwa we miss you please come back home from party which is MPP I see a pu go fa be kumuni po emu ye baba nye baba mu ni ye nye mo na ni kura nka bi isi amaka na no atum ntimi kasa also dia na go ya ipa well defender be pu dem eti an wasam no na owie ya no anu o say omonsa ka electricity prepaid meters no bi mako oha ene eye aduokuno 190 na omu chese ye mu di free Togo ene de ba Ghana ha na mu duru aflawo border no ene yensa so mu se twian na Togo meter de mu de be de wa ha fake it's not fake cry asempe di Ghana kroma ya shampa o ana eye opanyin so o kire se ono wo so wa ne botre sa soldiers fo no mu gu amunim de omo ye soldiers fo pa mo di training say mutimi yare oman ma ya di obi a tiem mutimi ya wo hwe wo so no ye bema ono nche obetie si former baba yeku wo Ghana wa no fix the country for ni pa baako Oliver Ose Oliver I don't so be yeku and he fix the country na no ye na trimu pono no no ni asem no oh da bi ba me dey say bi anye sa na opa kire mo di but on say we ni say okotwere wo social media o say me hu bibi say atwa me so say I will do it myself yeah useless military sa na okan oh yes sa na otwere to I on the Facebook and answer ne fa Facebook page I don't know trust sa abrofo no na dey fa ne kwana onko cheche mu kire soja fo no camp ho yi
When what do pato and police station or something call. Waka police for. There be waka police. No kind. Military. Etiam fan call no kwa church munchira wo. Entro. What I say? O de so chama wu. So what I say? Na we kura ya nya hwe. Ya ma twa ba ku mienu bi na ya nya wo hwe kura. Sa wo see useless military. Entu kwa no kwa church mu akire wo. Na wa kire de wu hunu ye nti ama wo ka sa. So what I say? Aha. Entu church mu wie na to masuma afi ni agya okwan na wo ko fie. Ana kana so ba yesu. We nya posi na kwa tintin bia o. Dabi. Ko ba ko to mema man. Ya do ko mema man ho a. Wa ka be say yes. Is that ye call mema ma ho a. Ye call ye exercise kakra. Exercise ya. Ye exercise kakra. Ah no pay. Akosu ye bob nan. Aw. Right as ye. Sa me ya to ya san ko biom de ya nya. Ye share mo kakra. Hey. Na ma wi ne ba ku yi. Omo kan wo ho. Omo se nam gofu mo ya so munjo. O da bi yanka. Na de tra na ka. Ye na fofo no. Na da no. But ko fu me so to da na de patapai de mo de fem. Na ye twa kakra mo te be popo wani aguadwen so. Ye twa kakra ye betwa wi. Popo lu ka mama yale. E twa kakra ahenkan player ye keep play ba ko betwa uti wo be ku de afra me na me say mo say mo so mo ye mema ma mo say ya ye de ye nka hwe wa na ehum ye kodura mo beti ye nka mo say ye Obia na ho odin. Mo ma dake we say back no mo fa de nko ho. No onko cheche mu nkire wo. No. We police ko bi e. Na mama ye timi ahye wo mo a na we na wantimi nkonkoche enko yina no. Say ye do mo koye na ye hye mo kakra. Untimi so nka ne den. Kan ketuwa bi. O kan bibiri. Ka ya no mfo ranke bi o mo beti. We ka we mu ranke be. Twa bodo mo kra. Temti ya fon say how far. Untimi nsere wo mo kakra. Da bi so mo no mehu say ya wie mema ma na sa no kakra no nti no o ma sa. O MTF o mu suru o ma ma. Ba de tie ni ye do mbeba ha. Ya be vim mo. Me ba abo park no so. Ni afi ayo to say the police ayi soldier for ye no. Who say ayi mema man. Say o mo kan wo say ye ne MTN phone na ebebo. Afi do am say o mo twe players no mo say players do o ma fun. E ro mo say ko mo be chi en ya ko no. Mo fi say mo te say e no ma bo buom. Sa. So ati ase. Ko me wie mu. O ma bo buom. Eto o ka do ma sem de o mo ne ye no mo hye da ni wie bia sa. Nti ye nsere mu bibire. Ko sere ma ne buru so asem ato. Ansa asem ato. Unsi form no ne ye twen wa ase ho. Ase wo no papa bobo a wa hye no no. Nti mi sere bibire. Ase na ka di se o ma kayo. Na me ba sa number ba o jesi. Sana ko fone ni ba ko. Sadie no. Obetri we twa hwere ama wa pompo mbesi. Ozo dia yiro ho ene owi abeji be bia beda. Eti a kire o mo sha kra. O kan ho asem bibiri nye yi. Ye kan gakre. Ye wini ye na hye ye bugo. Eti mi kan de. Ya sebu global ba ko ka wori en so. Republic Press no so ase wonom no. Yewura John Dramani ma kan ne gare man panyini. Esrem se jata na ogusu a wo twere ne se obanyini grata twere kwan. Wo se me komanda na ado. They say na ado kroni e okọ no se na se ba omia ho. Me de maba omia o de se me de amana na. Ene se na nsem be ne wom. Wo se an da se Ghana han mo bia ntimi nkasa. O kasa ne tata. No mu ru afi o mu ana. Si ye betimi aye. Na mbetimi ane de mam na mo nyana mutimi nya ne abusa mo mu nkonta afi eno na ya chichi ye ana ho asem so wode enso aba na eye owura okruteto ablakwa onzo vanyi da ha ana wono so kire mu se akufu ado se nche ono obefra se am ya ye campaign kase pa ombe campaign de tie akufu ado ne se ada akufu ado wakan wa ya odai papa ekura watu kwan ada na tata ne za wose papa na konto na woturi da bi sika che se papa ni wisu no wadwene wa wante ase wose 10 days papa di ko yi asisi okọ France obekọ Guyana so na okọ se Germany nkromi enu bi ka ho wose won mo wo kọ no se wose simbu nkonta wose akọfa private jet ni biem sa private jet corona wose akọfa biem na no so kran nkonta buo no awa bia wo sika wutua
it was what take sika ni bom a hotel one want ase nti o se de atie ne say omampani eye onipa I was say a man the needed security I was say a bone ho ban ye hwe ne so yie so ati ase ade bia ohia na wo say ye ma ahoye dendenden ma no ampa enti upe onipa oba Ghana ha was ye man the finest security a president but the issue is the entia eya ekokofa nchinuwahye bebrede ba na kamia kwese ase omampani privileges ya o enjoy no ase Ghana for bonwuso no ene say ekomo omanimu say ekomo omanimu na say yenso ye live big sa no a eno ne ya na mo how de ba no nti ye besere omampani yes omampani nya the finest healthcare the finest security a whole lot because only the president for the nation nti I was say ye man sa nyema nyina but say come on man ni na ehuni say opani so mo na boss wo mu opani say me de come de mu come ni mu abi na ta na wa ya na ha dwen o ya na ha dwen but ye wura okuje to ablakwa calculation sa wo ye ni nyina nso say da chie ni achirichiri sa konwa ne dane na say call mo afa eya won fa nkuntabuo de fa omampani a ofiri ne party mu beba no mfamra beto abontin say ya eno ye behunu so yo man ba panya ne oye wasomam so what you say ade ne de otenchen ya na me say so otenchen we hunu nkunta ne nkrata ne nyina eti say no de ba ye boye nsema no waya ade no say akonwa ne dane da achi bia na say bedi wo mo ho a omampani obefiri ne party di mu aba no eya won fa na kwantu hu nkuntabuo meto abontin sei na yenhunu se oye the revered honorable okay so what you say and this na say the party ba ban mu na omampani obeba no otu kwan no amfa meto abontin se ne wo ye we no a ye nyina yebedi ne ho ye a yebehunu so oye nya atwumni na mo dia so musuban no no yebehunu so oye nya atwumni obeka biem kra nyini ni yenim say politics na oye na obi se men kan chem se bosomefo hye mu dede sen na mo ye hwa mo no ati bida bosomefo hye ya kontokwa na wabumia misa me ye dede wati bida se mo kwati se ye to aba wie ye still anu opa na so ntia se anu no de o so ntia se ntokotwe ho daawre na ye no ho na akobon so bo se mo de mo gitu mu se ye brim mo ni ya tun protest kakra so omo wiem omo fa nkrofo obi a yakobobo na mo makoye picking unqualified players Ghana ha da ben na abrewewu ebeje atum se nyame ne frɛ no Ghana ha abrewewu kura ya se beye yes mo na mo se yanka ne nkeye se ne dia kanon no ye se wo mo a ke sa kura nya no da ayi de aka ho because mo akọ peke ane yasem ti akwa de nguase totally mo nso mo de ahenkan adwumayefo ne boy ene o mo so de ayi yesi ayi simu ankasa yesi shakan na o se hwan shakana FC o mo de shakina fo ne be boy shakina o se shakana Shakiro o mo de be boy ene o mo share ye okay ene nti ma me no a o se ade nti ne bo so me share ye no de ye nka no nchiremu no o mo de nchiremu no eti ba de oni obi ko tokwa na wo bo a ye di na tena baby nim na akọ jejewa no next time o chewa obe prepare on se when ejiji ya no too much de he tokwa ye nye dede sia bosomefo no ya papa ye coach ko jeje na no ye dede na sa mu coach o da probation o na da no kra nya wada o ma e je na o hwe nke ewie ye yo ai sa bi mi coach mi ba mu no na man ko di ba ye na meka ya se na and I was here grande hey me do ya se wo mo na so wo ka se wo ayi ne de be ma o ye beje na ye keeper na o de mu first ndi me nya sure say de ne be ko bio ye de be ko ye keeper na de na ye keeper no o ya de mponi ma me ka se mo nkire wo oya Mr. Buzo hey mami mu ba no pai ye se okonfo boni a watena yaafo ho ama konfo papa ba no sa konfo no a odi kan tena yaafo no ho no ye ko na ase asum a ye nyini di mfiri because anye bia no o na so yaafo no so ama konfo papa beto no enti oba ahema owura puzo wodum go da pa na kon na dem awurade ka ba
20 o. Na wunyini pa ye. Ana anu ya yifo. Aboabufo echi ye wo he. Mawie. Enyo ono ase ko muku ye. Na gbo nkata na san. Ayi asan. And sign na de yak bobo so na da so ni na wo. Mo yem fancy. Why? Ye ko. Mo yem fancy. Na mo amobe pamonto magu abonten. Ababofo nkwa da ekire mo hye mo. Ya ya adwese nka ho asem. Magani ye kura. But omo so nso mo. Na mo so man peke. Omo ye players. And so mo peke. Da bia mo ti park so. Da bia mo ti park. Ye honye ye gro. Sa ye be ko ho no ma dis ye match. Honye ye gro. Adin tan mo dije mo no. Na ye gro. Tie. Ye be ko ho a agese ye wo match. We say ya me no ka say. Ye nyina ya da. Nyankopon ya dom a ye ne MTM4 de be hyehyɛ so. Ero no be ya aboabo he ya ababo park ne so. Ye nye training o. Nye. Ebre ne be so a ansa ne akoye training. Na enna de bi o mte park so players na no boy. Eyo madwuma. Enna de kura ya nye training. Ba ko pe. Ensu to endra ensu to nyina no mu gina mu bo bobo. Ono ko ayi a obehyew. What azie. Omkro mo breye. First half ya modro. Yeah boy. Na sika afọ na ni abre yansi ye time nti mo bebre sa. We. Mama me na mo se ya na eja. Okay, go for be send messages mate. But message we men come from me amedia. Ne wa ofa. Me message. Oda citizen and pray mama good morning. So here. Na ono your friend is yangaza. Wana? Oda citizen. Ni di ankasa de se we mu na benimu. Di ankasa de minim. Ebi anka kusi wa. Enti no pray ya chia no oda citizen obadwuma pa. Onyere no ho kakra ebefa. Sa na tie. Kakra na esi akokodi no munsuo. All right. Nti ene eye adofo eda. Me pa cho adofo da no ye kan no nye adwaman da. Fa hye otirim. Uye Kristoni. Enye adwaman da. Adofo kire odofa kire wunua. It's a month of happiness, a month of hope, a month of love. A new month I was saying nyina. Yetimiti ase it is our responsibility to hold a lot of promises for ourselves. And intimate ene one day peno e man be kan nyina nto fam nea wode asi wani so no yiro ho bwadwuma ebeye. Cheers to love, cheers to long life, cheers to happiness, cheers to success, cheers to purposeful life. I was so to minya biribi gina so enya say na obi aye ntu nso ye bi enim guase ye be kan. Know what you are about to na ain't me emwa papa pa. May that see be Psalm 21 minutes after 8 a.m. Afe ye ba be di yen enkomo ahodo no a serious conversations no ebra so ayeba ababe di enkomo no kama. And then so you say be our Valentine. So be my Valentine and then no ebekoso ewo Golden City Pub. Utie yen ehemfa na utie yen free. Mu nyina mo fuma ni nchirem sa odo AHENKAN933 nko ade abra. Na ye nyina yen fa odon modum ye mo odon komo ye ni odon komo kakra odon komo ebeboa na ye de nyina akon abosha sase ne so enye ba ko ni bi bra eye live band music eye kinkrin wo mo bo no mo break kakra na mo atena ase na fe ye de eye spinning machines no so de ye de ahyehyɛ so eno so DJ sia ba beboa yen amadwumadi na akoso kama ye wo DJ Shabu obeba sanso ena DJ Fish enam ono nso so ebeba ho na DJ Fish Endra Presby sorry I war odan Ebenezer congregation Emma Brantie kasa wo microphone mu first time in history okasa microphone mu nti Nyankopon eya adom enenso yebema na kasa ewo dwumadie no ase Endra nso Ebenezer asafo ma Nyankopon hyira mo program was so nice mo ma me saye pa Endra mo ma me saye sansa mo bo me nyom mo bo me Pentecost nyom mo ma me feel ye pa Nyankopon hyira mo bebre osofo Eric Dia o na we in charge ewo presby asafo a ewo odan Ebenezer congregation Reverend Eric Dia ona we yere maami Dia nyame onhyira mu nyina sofo asafo mpanyimfo a mo Ebenezer Presby Nyankopon nhyira mo sanso so na ye maami anti adwoa ma nyame onhyira pa ndro ma nkrofo di fufuo ne nkatenkwan
ɛne nam ne binaa bi nyame nhyira paa te sɛ yɛhunu ne saa yi bahu sɛ yɛbɔ kwan to hɔ yie nti ɛwɔ mu a bosome bia ne yɛabɛfa saa kwantempɔn no so ahwɛ sɛ ɛyi kusie bi a na yɛabɛfa so yɛhu sɛ saa kwan no fa so yɛ de paa ɛnti nyankopɔn yɛ adom a te sɛ deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ bosome bia yɛbɛba baako meba nso a me ne kwaku kusi na ɛba na sɛdeɛ wɔyɛ ne nnora no wayɛ ne saa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ fufuo no kyɛ sɛ wɔnya botra wo fufuo no sɛdeɛ mepɛ pia wode nkwan no gu akyiri a wɔsɛ agya wadwo kama paa solid fufu ɛne ndrɛ kɔkɔ enjoy ɛwɔ ante adwoa hɔ no mo nti nyame yɛ adom a bosome bia yɛbɛto afa hɔ yɛhunu sɛ wɔyɛ ne saa yɛyie bosome bia yɛbɛto afa hɔ bosome wei nso ɛyɛ month of love nti mo yɛnkyerɛkyerɛ ɔdɔɔdɔ ɛmfa ɛnkyerɛ yɛn ho madika ka kyerɛ sɛ Ghana Police Service this time around na ɔmo ani abre last week ɛna ɛba bɛtɔ ɔmɔnten so sɛ nsɛmtwerɛfoɔ binom yɛakyekyere binom agranti binom bill ne neɛ kɛka ho nti ɛhyɛ aseɛ from Captain Smart deɛ no initially yɛn ne yɛnhyɛ da anim no nkurɔfoɔ keka nsɛm bebree but de bia meka kyerɛw sɛ wote sɛ nkurɔfoɔ ka nkurɔfoɔ asɛm anya abotire ne tie mu bi ansa na bɛkasa a wakasa yɛnya abotire a yɛtietie mu no sɛ na deɛ da abɔnten no na ɛnyɛ nokorɛ Captain Smart deɛ no yɛse yɛakyerɛ mu akyerɛ wɔ a ɛyɛ nsɛm bebree but ɛwɔ court nti yɛmpɛ sɛ yɛbɛkɔ mu bebree na yɛakɔ ntɛm agya court no ɛno ɔmfrɛ no contempt of court yɛmpɛ ɔhaw biara Captain deɛ no ɛbɛtɔ ɔmɔnten so ankyɛ ɛna aberanteɛ baako no nso ɔmfrɛ no ɔhene ba boama bɛneɛ ɔno ɛwɔ Power FM ɔhene ba deɛ ne deɛ ɔmo se wakɔ kasa deɛ tia George foɔ na saa asɛm kuro yi a ɔbɛka yi a ɛberɛ bi atwam muntie 3 muntie 3 yɛsi aberanteɛ Mugabe ne akogan no ɔmo keka ho no ɔmo nso yɛnyane nteɛ sɛ ɔmo kɔ kasa de tia George foɔ ɛma nam so ɛma yɛde ɔmo ɛkɔ court no nso sentence wɔmo ɛno akyi nkurɔfoɔ tc mmɔnten so sɛ yɛnsan signature bi ne yɛmfa nkonko yi ɔmo mmra finally no president ya no ɔte so saa Abraham John Dramani Mahama oyi wɔmo na saa adeɛ no abi na ɔmo kyerɛ sɛ ɔhene ba boama bɛne ɔwɔ Power FM ɔno nso so ɛyɛ adeɛ a saa adekoro yi a wakɔ bi enti ɛna no ɛna ɔmo sentence no so ɔnkɔnkɔ dam ɛnafua no edu ɛnan utie nsɛm a ɔmo so ɔkeka yɛ no a menyɛ George nti nya adeɛ a me nso mebɛgye ɛbrɛ koraa bɛkyerɛkyerɛ mu wɔ ha ɔmo sɛ nsɛm ɔkan ne nsɛm fata a ɔkeka de fa George foɔ no ho ɛna kɔkɔ fa saa asɛm ne de ba nti me no ka sɛ wɔ dam last week no ɔmo sentence no nti no probably next week ɛna ne 14 days no ebi ɛbɛkɔ awieyɛ na ɔmo ayi no ɛno nti nkɔnkɔda yɛfra brantie bi Mensa Thompson nso so wɔyɛ ɔpani a ɔda asiuboku a ɔfrɛ no sɛ asepa na asepa yi wɔn nso so dwuma wɔn die no sɛ ebi a na biribi kɔ so wɔ ɔman no mu ɛnyɛ na wɔn atwerɛ krataa ba na nsɛmtwerɛfoɔ yɛafrɛ wɔn agye wɔn adwenkyerɛ de afa ho aneɛ na wɔn akasa kama ɔpani a ɔda wɔn ano na wɔn kyerɛ sɛ ɔde nsɛm bi ba bɛto abɔnten nsɛm a ɔde bɛto abɔnten no na nsɛm fata na no kure nim obroni frɛ no sɛ ɛyɛ false publication ɛna ɔde ba abɔnten nti ɔno ankasa de ba bɛto ne social media handles ne wie Facebook ne wie yɛ no ɛna ɔkɔ tena ase ɔkɔyɛ ne twitwe mu na no hu sɛ ei abusua adeɛ na no bɛto hɔ no no kure nim o ɛna ɔno abɛbi yi firi hɔ oyi firi hɔ wie no ɔpa akyɛw sɛ ɔde bibi saa abɛto abɔnten aposifoɔ ɛsɛ ɛyɛ false publication nti ɔmo kyere no ɔmo ankyɛ ne mpo ɔmo ma invitation ɔno ankasa kɔɔyɛ ɛnɛ yi ɔno nso so ya grant ne bill a waba fie yɛhwɛ anim so ɔbɛsan akɔ biom ɛno nte nkɔnkɔda yɛgusu a yɛka yɛnwieyɛ ɛna yɛn ankasa kapo yɛfrɛ no kapo ebi mu kora frɛ no Bombay ne ɛne edi ne deɛ dɔɔso Kwabena Bobie ansa nso so yɛ adwuma ɛwɔ Accra FM ɔno nso so yɛn nkɔnkɔ dansɔre a yɛse yɛakye no adan a yɛse ɔno nso so de false publication ni bi akɔto abɔnten enti ne ebisabisa sɛ false publication na ɛfadeɛ bɛn ho ɛna sese deɛ mo de false publication yi ɛna wɔkyerɛ sɛ
wakwa ka say AU village first lady Mami Rebecca Ekufuado on second lady Samira Bawumia yes sansa se no motonton de ma wo ho omotonton de ma wo ho eno so apolisifoɔ sɛ yache kwabena bobi ansa aden a omra me kyerɛkyerɛ mu omo pe video bi ome assist investigation a whole lot of niema bibre eno me de aba abonten nea akoso ni nyina no wobebisa sɛ etia mra ana wohwehwɛ mu a apolisifoɔ no etimi kotu kyerɛ wo sɛ etia emra ɛrentiti sɛ bobi ansa de esei omo kotu mra bi omo kyerɛ sɛ wafom a enu nti ɛna ama wo mo akyere no nti yes yagi tum Ghana ɛyɛ ɔman a yɛde emra ɛna ɛyɛ adwuma nti sɛ obi fom a ɛwɔ sɛ yɛde ni gyina mra kwan so na emra no yɛnso so yɛtimi kyerɛkyerɛ mu de kyerɛ afoforo but question a yebisa ne sɛ ɛyɛ de bɛn ne si wɔ sɛkyerɛ jamase amatumpan anna yɛso kɔto sɛ enipa mienu atia gyina ɛbɔ atwɛde a ɛyɛ bisa sɛ ɛnra de asɛm ne si yɛ ɛyɛ bisa wo ɛnɛ unya yɛ yɛse false publication na yɛgyina mmara no so ɔmo mfom yɛ wo ɔmo nhunahuna wo bia ɛyɛ mmara na ɛyɛ adwuma yes te aseɛ mame nsansi so biem me se dia polisifoɔ ne yɛ no ɔmo yɛ ɔmo adwuma ɔmo mfom yɛ ɛyɛ mmara na ɔmo de yɛ adwuma etimi polisifoɔ ne de me ɔmo ni asɛm but the question na me bisa ne sɛ ɛyɛ de bɛn ne si yɛ ɛna ama ɛnɛyi nea ɛkɔ so ɛni nti wohwɛ ɛyɛ polisifoɔ wɔn letter ɔmo de ba abɔnten 12 February 2022 time ɔmo se asepa ɔmo akyere abranteɛ no ɔmo twerɛtwerɛ ya kotu mmra no baabi a wafom ɛkyerɛkyerɛ sɛ wafom ABCD ne yɛkɛkɛkɛ ho kama wafom yate but asɛm a yɛbisa ne sɛ na obi timi nya kukuduro no obetena radio so na obetwa nkontompo obeka nsɛm a nokure nim edigu ne yonko so a ɛyɛ hefo ne hyaaseɛ ɛna ɔmo hyaaseɛ na sɛmbɛn ne ka kyerɛ wɔm ɛna ɛyɛ suadeɛ da hɔ ɛde ma afoforo a ɛba no yɛbisa yɛn ho da dabio ɛnyɛ Ghana ha na ne yɛwɔ ɛna aboro nye tie sometimes when you are talking about issues like this on be on imagine say we hear politics wo party A party B but onipa biara wo pɛ no kure wonyini che na tamfo na dɔɔso tie Ghana ha ya na ɛwɔ ɛna aboro nye DC NPP fo aboro nye yi obetena radio so kan ni pain say ɔmampani dada John Dramani Mahama watoto ɛdan ɛwɔ Dubai na nye Ghana ha dabi o mi da mi bisa na nye Ghana ha yesi wo dan wɔ Dubai we wia Ghana sika de akogu Dubai afa kwa de wia akire yesi ye fra ayi wakoto ship wakoto Dubai for ship bi we wia Ghana sika akoto Dubai for ship enye Ghana ha no mo na enkrofo be kan say omampani Mahama wo we guess enye ha dabio enye Ghana ha na mi de bibisa we enye Ghana ha enye Ghana ha no mo na aboro nye be kan say okọ omampani dada John Dramani Mahama fie a owo politank kese wo ho no mo a eye sika we wia Ghana sika na odi agum enye Ghana ha okay enye Ghana ha no mo eno mo be kan say omampani dada John Dramani Mahama okura bottle bi na bottle na okura no eye apetesi ne wom eni nti say onom o kasa no onom kakra afei ne nsem obeka nyina mfa kwam enye Ghana ha na dabio usu ye Pentecost ni usu ye Methodist ni usu ye Roman ni obetimi aka kyerem se de me kan wante da wonte ho asem o Ghana ha da wonte da. We should be truthful to ourselves. Enye Ghana ha na eye Ghana ha wote se ye chi abronye onimanyafo Canada Japan mi aka me wofa ensem ono nso kekan ye de fa yewura Mahama ho wote se wobi tee no wote ye na anyanya bia no de na ntia mra na dabio afede de na aba e na wote se ye twa ntro de ato politician bi so a e wo se ye chi nipa no e de na aba dabio ye nte Ghana ha e na obi be kan se
yewura ayi omampani dada John Ejekum Kufuor ono obi a wontaafo enye Ghana ha da bi omi bisa wo enye Ghana ha no sa asem ni si ye aya te se omampani dada John Dramani omampani dada John Ejekum Kufuor ono obi a wontaafo a be pem ne ntaafo no kra so omo ye nipa so omo ye dua ye hu wom enye Ghana ha da bi o enye Ghana ha na okoka obi beka so okay nyawa kaka ni nyina no kra but afa na mra ne ye adwuma okay afa na mra ne ye adwuma de ne mfa boye kokko na ka kire yen se abusua afa de mra ne be ye adwuma nti obi a na ne ho so ewiase what is good for the goose is equally good for the gander. And if you think today you have the power and until you hide behind emra na wadi unyan mu biania tiase se sane ye ya na ntwie ono ankasa ni podua anka ne to anche no saa nso no komfo enhye wonsem eni dabi tie ya wagana ha radio ni TV so ye makwan na politicians yi atwa nkontompo kansam a enim e de agum panimfo so o mayi mu ye nkyire obia ye nsane obia message enti no course we nra no ya nchi obia ne eyo obi so no so betimi aye ye nche no enti die enti me koye ya wo cheme kwa pia no wa aboa sa na person chebe won ye tigana ha o ompani dada John Dramani mama ensem amakeke ye kan nyina digu ni so otesi anoma abampo ye che no otiye yeso what the cars cheche guess one to Ghana masa don't pretend say one t even recently ompani ayi Akufuado ontin nsem ankrofo kafa no ho ontin se yase obi de se wa abroni wonte ye enti yenya ne abokwan na to ho ena nkrofo nam so ya system ne say panyini obetimi agu pani animu ase obi anya wo hwe enti eno saa kwan no na nkrofo nam so no enti sesi ya yate ase say eye ekwan ne yemfa so biemu a yate enti yemfa mo nyina ho kokko but you don't go hide behind the law and try to gag someone, try to intimidate someone just to shut them up. I am because almost say Captain Smart, Campo, what Captain Smart, I know a Yane or sharp mouth. The question of me say Captain Smart, he has been able to boldly, publicly, declare so your MPP ni. Have you guys forgotten so soon? 2015, 2016, Juma Captain Smart, Yamamo, have you forgotten? I mean, Massa, just be truthful to yourself and stop being hypocrites. Nyanko pon wo chiri hypocrite nyatum for or so be fuo ma fani hwenim. If you don't know, I'm telling you. If you don't know, I'm telling you. Adwuma be na Captain Smart anya mfa ma okura mu. NPP. Sa time na Captain Smart we good one. Because there's a contract yi kwan. Na samfo wa fichira. Osi o contract na ni gene. Na emo mo twitwa na e ba be ka wo dan a. Afebo nsa wo to ayampia. Sa time no. Na odi animu expose nyoma ne de na emode because na mu say e be near to your political benefit. Inteno eno de na mu say Captain Smart, hey, hwe uba Ghana, opensem churo ni pa wo ye adwuma, or ye genuine a captain. Adena the same people who were praising, who were singing praises and worship for Captain Smart, no, why suddenly you guys have become the greatest enemy? Why? You are hypocrites. We are nya chumfo ne nyankopon be fema fa ne hwenim se mo anya adwen sachara. Enti ade anu ba bia hohoro abeduru ne nkrofo bi ne hya ase. Enti se yepese yetu ase de a yentwa ne sorosoro, yentwa mfiri ase. Se politician bi betena radio so no obekeka nsem fata yama mra ne nya adwuma na enya nhwesode. Mama yenka se we do ye NDC ni, we do ye MPP ni, eni nti no petre na sam ye nte hwibiem. Ye wo Ghana ha. Ena ye te se secret tape bi aba abonten a opani ono ye chairman edema NDC ofusu ampofo ena ne wo so eso be make Ghana ungovernable. Be pem na wate ho asem. Eda so wo court a wo mo twetwe wani ba so ne ato atwene ba bi. Enti wo chena ote se obi foforo bi nso abeka bia
ono de kwapia na aboa ono de ode mmara ne di nueye saa na paso ka kyerɛ me on ma men ka asɛm nkyerɛ wo se corruption eniema basa ekoso Ghana ha kasa fi ene saa de no ayesusu sa afeidie aba be ye polarize and inta wo say ye sanctuary ye system no sa afeidie yate ase say ye pese ye cleaning system ni mu a we should start from the top to the down. We don't do selective judgment in this animal. We don't do that. Or your man penny crano or form mrano, mumma mrano, any nindi. But Endra will be a bekebi. Young woman ye the year no. Kweku bekebi nedi I was a nedi and yet, and nedi musuo. I want to say a tibi crow assume. What are you trying to tell me? Ubi as I make so ye Christo ni. Bible ne fa na wokenkan ah Bible no kenkan ne fa he afedia monti bi da say ye twa ntroto first lady so say dia wo twa ntroto first lady ni second lady so I was here chi utum sa na pesa moka afedia mo say enye nti ye nyae ye say dia odi anwansena ba afie no odi ahwede ba afie no odi anwansena ba ye and it is your person ya kuditi ade a ye nkɔ hwehwɛ de ya ode ahwede ba no na tuo ntwa. I am not saying say the freedom of speech ni abuse no obetan ready so na opi bi akeka me nka saa na wo watie me no wo bedi adanse say me nka bibi saa but the me kan say si ye person ye tu saa nioma no a ye hunu no ne say nye no ye person ye tu ase de a ene ye wo ba bi a wo se ye kɔhya ase efiri na ye nhwa so de e de ma afoforo intimity hai na MP bia anu akofom wakɔ ye force publication bia na se wakɔ kan sem bia enye no kre na MP no ye de na ko gina court na manini bruni bese se manini ye de na ko tumu a me Obuoba betena ha no mu a me so ba ye sa ne ma ni bi no but yes MP di ono de ne political talk tieu maami ama ba enyiwa do maami ama ba enyiwa do e ne on kan ye hu bi mu yi ensem ben wan kekan fa mampani kufuo ho kekan sem so pa no kan sem enim kekan ni nyina digu ne so eduru bra wo mo ba ban mu a okoko pie e wo ayi vetting committee ene ebisa ne se madam ensem na okeka efa kufuo ho no na no kure wo mu osire ya sem o ka kire mo se ne no okeka ni nyina was just for political talks asem o kan no inti ne wote se ye bo first lady apa wa se AU village in saase wo ho wo mo fom fa eye esabi ankrofo mpanimfo mu awo wo ye mpanimfo eye sa wo abato wo no mo a yanhwa nka no eno na adane aponkyerene a yesu worwe na ekonkonti ba na adane aponkyerene enti no se ye nyina ye ntia se de mrebe ye adwuma. We shouldn't arrest anybody. Ye kan kire ye ho sa fe de wa no be fom ye politician o ye hwan o ye de mra ne bediu e de beti na mra ne di obi mu de ani no. I think about it and I don't get it. I don't me nipa bi che nipa bi me nipa che nipa ni bi ana politician to me kasa anyhow, politician to me to twa yampia, politician to me twa nkontompo o hwa aboro nya ni mu party mi so wo twantro but owie pani aboye nsema no ye wi ani asan atam position ni ye de ama saafo yi omo mutimi twantro no ni ye de positions de ama wo mo, yet no one is talking about the law. Obuoba nkwan kokan bi de ono de ono no kwapia no aboa nti on de emfa no ko gina mra nani. What are you telling me? We are not fighting the law. Yes, we understand. Emra na wo say ye dwuma. But enunti na wo kan constitution no a yes equality before the law. 1992 constitution no. Yes, no one is above the law. Nti mu amwo constitution ni bie. No one is above the law. Equality before the law. Even so your president kra no a you are equal before the law. Moma ye nada ye ho. Ansana aponkyerene me aponkyerene no. No edi kan ba be ye kunkunti ba.
nti di osua ye no eno and wo produce o nti mo nye captain no sane mo nye captain no ene eso mfa so na mudi no nti munya no wonye na adwuma munya no wonye na adwuma adwuma ne no ano wo ye no munya no wonye no kure sei ye ka kire ma na wubu afu but say o ate ase yi de bia be koso akasa no kure no 43 minutes after 8 AHENKAN 93.3 FM for agent Fabra and King Fama 0594841044 0594841044 Fabra na yankin kan kama and Fama who send crofo send you de deba Fabra and then so ye vows day and inti peobi sheda peobi na wish no so I say sheda peobi na wish no. Anyways, my mission is free. How we say happy vows day encore enfama but one fani di amba unfortunately. And I will say happy vows day encore enfama nyankopon shira pa no mo ho ban. Wasan at the Exodus chapter 14, the verse 14 at the aka ho and was say God give you protection and fight your enemies. Into what the abawa hanomo made us say bebre. And I will say abozege no size. Monko so na mo adwuma den fa mo my Ghana. In fact, I can FM mo bo adwuma papa pampacho wish me lovely sister Lordina Esiedua happy belated birthday. God bless her so much. Na o man nkwatenten ye frame blessing me the free ama krom na eba ye Rabuni ana o see from me Rabuni Meteo live edi free Amacrom me pacho wish a Beatrice a happy birthday and family mami dia ena o see en kasa asemi other than mami dia kwa I don't get it Akon Beatrice your birthday yes wo mami dia kwa sa mami dia kwa nso yekuro. Anyways, we say good morning Obuoba nyankopon kan ho pa ne mpaebo a ne wadwagu yeso na mi hrawo happy vows day so en confirm wo ene utim no your friend me bright wheezy bright here that bebre for coming through with your message mpatron so betimi edo de no edi aba na yakenkan kama edi ama nti yebekọ WhatsApp nso so na ne ankrofo de afa ho no yakenkan we say hi your friend me Chum Samson Ghana police also the Ghana police should there be Ghana police de obi anya hwe omo de mra na eye adwuma Ghana police e de mra na eye adwuma but masem a meka no ene se emra no yes yemfa nya adwuma but ye de ye adwuma yemfa nya adwuma pepepe se ne ye hu se ne ye sha ase emra na nya amom ye nyina nyai na fe ye nti ase se ya fe de mra ne be ye adwuma nti wa wo be fom no waso be hye but ye nye selective isa so what I say asem a meka eno no Ghana police they are doing their work perfectly professionally omo de omadwuma no omo ye no because omo chiw bia omo biebie mra ne mu de kire o se ntia ya chiw nti won so hwe na se won fom mra no a no apɛ lawyer no akɔ banta eno ano no same boachi asama kase wo se yamfa maximum respect emfa ma ye mra no eno ana migusu America wa ha no nti no ono so talking about radio. I see radio is about education, information, entertaining, blah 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 a whole lot. Wa throw the tin or there, but thanks for coming through with your message. And Chia or see Nkoma Fred Opari Ansa or your next General Secretary Edema N Pepe. Yo yate. Thanks for coming through with your message. And I've seen a lot of people being so online on app senka yen chia womo ewa ha. We and so say Abozege the best in the East. In fact, or then from boy champion Cavani or Achim Abowabo or say Abozege, we are the best in the East and or the Aba. Ankoma Foster also say or Achim Bini or say we live in a country was he depend on IMF MY nti mumma yin nanka hum na yenhwe kwan ye befa so a yesika sem
ebetumi akɔ yi wie na ɔso ɔkyea mpanimfo bi yɛda ase bebree wei enso sɛ ɔde free asama kɛse na de buy no say we are radio presenter I said stop insulting leaders and blah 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 message and I don't see it well but ni ame chire ya no nso wa kyerɛ wa hanom yɛda ase for coming through with your message yanko na yɛne ye opani enkonkotwetwe enkomo yewura Dr. Kofi Annan enkotwetwe nkomo wa bene yeba no cyber crime ene ho ntoto ya yewura oti yanka no pe ya mo achi aba yanka FM so Demi wa mo achi metie etiefo nyina etiefo jo so wana ro ma mpom boko de nyame adom me ho ye enti ano pe ye pese esua de kakra e de fa ye nkwada akra titiriu ye nkwada titiriu e nei nkola yi ebinim wo social media handles no ebinim account ni nyina akola ketwa or Facebook account or Instagram account or sa nyoma nyoma ni nyina but minu mienu bedi adanse se niema ekoso wo ye internet ne so enemre mu no enye papa especially uko TikTok crowd ya ho de nye me yo wofo a me ba no aseme na me nka nkire no asama wa boss ana pray I asam kase and say just about last week or so for 5th February na ye di Africa Internet Safety Day ya genjo sansam yido and prayer so kra me na so kwa so cyber security won sam ya dina ye ko di nkomo awo kofodua na ya samwa sisi ano ya be ya de kase aya adesua amagen asa awofo no man ni wiase nyina enam santi UN enfu anoma afamu bibia ye friend child online protection under the national global cyber security agenda. Now, me can you question say we are simply informed say I do where you have, and see a month I said to try Google Queen. Sang to turn over the Google Queen Munan and I'm swam a Ghana. Yes, so ya be formal embra I friend national cyber security law. In the law, no, there were aspects of the article handle child online protection and other abuses online. The kind of time, I'm not getting my and say, as someone about to see Siano and Brawa, you did this, and Kuala, and in Penufua, Amonam Kwanzi, Bonoso, AD in some who internet. And to know, and no number said, didn't catch up with the trauma. If you say, Uba yes, oh, anything. Sisi an internet de fidie no ehua ko hia e ba first no na ntesa na enya ntini entino na emu enye hu sa sisi ano abetintintin ebodwuma ye di wo ya brabom. Therefore it has become necessary say parent bia no e say sisi ano wo so wunya interest wa internet no mu na wo fɛ so say wo betumi abon ho ba because the parent can only protect and ensure good use of the intellect of their children if the parents themselves are digital literate. Pacho mi mafoton o kakra na nyame tiane say parents no eba to me ahwe normal boa omomba ambo the internet ne aye adepa wa bra parent na nkasa no onim internet ni mo use. And if the parent does not know anything about the internet now, a very difficult. Nibani ye bibi kura oni, nibani kofa we ya oni, no bani mansa o nya nibani yeso wa yeso. Sentini say now phones are airbar, tablets are airbar ni adi na no. They have embedded something we call parental control. And the parental control no say wo parents who nim mo a phone no say wo na kasa na wo to ma wo bana. You better implement parental control, you better activate it. Who name ya, Ubetum dia mobile or nimu, no activate yama or activate mawa. I said them dia who cost or monitor. Because they are Ubano so abimu who activate an ebia or nimu password and not their call as I call deactivating. And it is now incumbent and necessary, and as a matter of fact, very important for parents to begin
to develop or acquire digital literacy. I didn't minimum one, and I must make sure, and I made to me a do hujuma, but a minimum one, the other can be an enemy to which. And you know, if we hear saying that, I sit try a woman we are to know, I will for a bit, I do a move set internet, no more material, no more self in your mama and your internet if you give us, because I are terrible. I are terrible to the sense, say, me was trying to do, I mean, what do you but say, what go on, man, a year for your time. And by young girls under 18 years, 15, 13, now we'll hit the way on one day. Now, a book of homes, I don't know, I say, oh, sorry, but you don't know what has come over here. So, in one of our campaigns, you go secondary school, be me body. Na akwala ba ko oba you really no ba me ho. No, said, dog, all that you are saying, most of us we did it long ago when we were in JSSO. Our naked pictures are on the internet. We say, wow. And I can say, yeah, campaign yeah, certificate we got it wrong. Yeah, secondary school for not going to say JSS. Primary, upper primary JSS, I want almost started said, almost this argument. And I have some cassia. In fact, it is good that you people have brought it up. And for some of us who will be available to assist in any way within our capacity to help parents handle some of these issues. I do a whole man, and who he has a parent in one more you another school be. Could you believe again about your student or by your honor say, Bruni be and then a chat of Facebook not say, on trying to make a picture and find to $100. Now on so on yet. Now this girl actually well I can say about our school, no Bruni be say on for make a picture and internet or $100. Officers and much no near Gianni, the provisions are onisika, only way on ye. Hello? Obey a manabro so. Yes. Now, parents who fear. Who name me a coso. And so parents have to now involve themselves in their children's social, especially online social activities, you know. They can step in at the right time. And man could do Pensudia if you know not acquainted we are Mushia and I ask them here. Now and then Kalana so Facebook say minimum age I would better our minimum age I'm saying 13. Wouldn't be 13 Facebook does not allow. WhatsApp was yes, I think one of them the year 16. And see platform owners and also as I'm the Chromo business. Omo business omo ye no so no omo ndwene wo ho omo mfa wo ho se bi ota fa che cigarette ya ton ye nim se esen krofo eso nipa oye na de no oye ton no beka cho ensa de amaye wo koton no ma e betumi asel eso so na krofo ton no enti it is a major problem. We know how the internet is really impacting negatively on some of the youth. But it is good that some of you have brought the discussion up. We will also contribute and say we can say you better seminar. I'm a parent now. I used to do that as part of National Cyber Security Center. Seminar. I'm a parent, teachers, and on how to handle some of these things. But okay, enti sisi ye me ba no our phone, and secondly sisi our said ya twisting neoma bibia ya say internet inti kwala no by force omo nyine use phones ebi me ya panyini a ne awo kan parental control ni sa ne ma ne mimi nim akola nso so ni school a okọ ehye ne kete say onyusu phone no ebi meme owofo sa na me ne den. Yes, my Indian can come away, and I want to emphasize it. So when the time came for schools to use the internet, under compulsion because of the COVID situation, the schools
especially the primary and the JSS and maybe even the secondary school, for most of them, they got the whole thing wrong. The school beyond I'm yet to know. But from where I sit and look at things, the school beyond almost a parent, and your orientation, mom say any say. I did not see. And the parents were just there and they said, go online, buy a tablet for your children. Do that. There was no proper orientation to digitally position the parents, their minds psychologically and emotionally and socially to be able to now embrace and adopt the new trend of going online in the name of learning. That was not done. So most parents did not know much about it. Two, and so there was no orientation for them. Orientation that covers their psychological understanding, their social life, their intellect and everything, because the moment you step out onto the internet, and that is the same thing. The moment the child steps on the space of the internet, he gets exposed to so many things worldwide. So without control, that is a fact. Internet also pay. Or to say we'll see we are seeing. I mean, the person has entered the whole world. And to say we're in your direction, obey that. And these are some of the things. And so that mass adoption of the internet as part of our education learning framework, was started on the wrong foot. Parents were not oriented. Children were not oriented. There were a few schools did orientation for teachers. And even that, it was on the aspect of the technical usage, not on the psychological and social aspect and the other disruptive usage of the internet. And so we have a big issue, and there's a need for us to begin to discuss and quickly begin to address it. And yes, I are a begging sim, because we need, because the thing is that you cannot control somebody in the digital space if you yourself you are not conversant on the digital platform. That is the fact. And I say, your world's internet space needs cyber security. So this bonnie be our internet international idea. And one they are and we have tools, we have technologies, we have techniques that we adopt to now see what has happened and be able to trace and get it resolved. And I ask them here, and then who here as a parent, a bit is all your friends say parental control. Most people do not know, but they need to be educated. So therefore, one of the key elements in trying to resolve or reduce some of these challenges is education. Education is key. Education in any form that will ensure that people get to know about some of these dangers in the use of the internet, particularly in relation to our children, is important. Important. In fact, this thing is so dear to me. I speak with passion when it comes to this because I was in charge of child online protection inside at the Cyber Security Center. So I know much about this thing and how endangered our children are within the cyber security space. And parents, the best for us now is to begin to build their digital capacity, either on radio by educating them or either by a workshop, one-day workshop, or something that will begin to elevate the understanding in the use of the internet. And maybe it will help them to also, for example, my phone. I my phone so software my phone so ameba. My phone use no no you bia me hu o me bia no so. But software we so no ko di bone. Nti ayamba ye kan na ho sam ne kan akoye bibia wo ho. Ne kan ye otu ko eti a wo behu me
Maybe monitor me back. Idea all your one internet on D18. Now, transfer for Korea has no. If you are about to another user, and also what the man are not the monitor, the girlfriend, the boyfriend, opinion. So it becomes a bit complicated. So you can on air. You go come air. And so this year, that's what they are calling. So when we gather people in an enclosed space, then we expose them to some of these things and caution them on the proper use. On the proper use. Okay. We are civilians here. Maybe phone or let's say what site way, what site way say, why you say. And these are some of the tools that we give to the parents on their phones and on their computer or laptop to be able to monitor their children. Okay. Enti said you can no ye beko so aye na yesua de ne kakra de a ese fatase ye de to emframamu ne ye de beto ne a wose ye de to enclose no so ye be organize ne ato nsa afrɛ na onu oma bedi nkomo na no pɛ ye da ase pa. Nyame enka unso ho ye ne Dr. Kofi Anan oye cyber crime personnel na say ye ba no cyber security ne ho and tutuya wabene pa wabene cyber security wodi mu dwuma ehwe kwan ye befa so a internet no aba na nsen no niema ye koso kokoye na wo se eya de akoma so unum se ensem bebre enkrofo ka niamete ha me kan. It is live on all the social media ebe wo hodomo kopim se Yesu beba eni ti de mete ha me kan se papa o se bonu o china bi no obon se na ye de ato replay na abo na metie nti mensem wa mekan ne se eyensem wa metie bi mo mani baje a eseme a nya de mani baje nso eseme a and etore bi a na ye use am na aboro so social media ne de ye but etore bi a na ye use am na aboro so social media ya no mkotena so keka mo nsem ene wo boy ya na san aba na o hwe ahu ya tisika so so e kom de ye ne ne keka ho yi social media mo kan ne bi course ene awoso a won say ya san e bo mani tie ene oti a menyiri se nani baje sa na tie ai enti mi pa cho tie we ma ye ba na ye nto aso ye won ko woni bibri e de ma wo. Jack, into bookshop or pass what town and I won't catch him. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Asemna Woken. Say it test books, exercise books, pen, pencil, eraser, adie bia e fa addition hono. Would we reach them Bloom's Bookshop and Trading Enterprise on Sabekabi. You will book no any free crutch, ecopim tertiary institutions in Engina. And sorry, offices. And now we be bookshop kese and I will pay books in the gumwa. Also call them one sa ebekabi. Kai, Nation song. Say ye turn in the doso pum sanso and I open back pa on sa ebetumi aka akim odan supermarket ye ni GCB bank no and edi enhwe ni mo frame was 0244 293632 and I say 0203 083031 Bloom's Bookshop and Trading Enterprise, mark of excellence. Amanfo, mi chiechia na mi busa se wo per fridge, deep freezers, and ayonwa, and na benya bie. ODI Electronics, mo oyiwa, na mo no. So bisa per microwave, or per blenders, or per gas cooker, and ono so wonkro. ODI Electronics, edem obi here kettle, TV, and I say rice cooker, Miss Row, no wonko. ODI Electronics, edem yo po. Afei, so obi per washing machine, and bread toaster, any mobile phone ni one kadian so, and no ODI Electronics. Oh, you were asempetia. So, open your my bubo should be in our top and the board dafom. Near more quenya no kakra. Now for what dear. Ye delivery at the Kobe beer. A ODI Electronics. A bussy say tam and your mappa beer open. Say ye TV, rice cooker, washing machine, bread toaster, deep freezers, freezer, and I say iron, fridge, microwave, and I say bibi to say kettle and a gas cooker. Nina ODI Electronics. When be at a very affordable rate. Kakra. And found the baby hour. Do you hear me say? Uber friend was 0550 900 600 0550 900 600 ODI Electronics. Baby will be a Utiaka repair. Ye delivery at the mouth. Open so Ubet my pick your product. Our AHENKAN933 FM here. ODI Electronics. Yeah.
malaria ya banana edru na bo tenate. Fix Herbal, the Fix Mala mixture. Wa boni pitu, wa boni bede. Na otu malaria se prekupe na aba. Se wuti yo wenu mato. Wa powder sisi wiye. Akwa hospiti ana akwa ye test ma wosi enya malaria. Ma malaria nzi unye bio. For Fix Mala mixture na obama wa pomuzin prekupe. Kwa drugstore ana pharmacy shop ne benya Fix Mala mixture ato. Na se pendudu etwa ko Fix Herbal wo adenta kantamanso. Ana fre one wo 020-844-4442. 020-844-4442. Fix Mala mixture dri. Obi a wenyin san. Anorma bofraba enufu. Ana bofraba onzi mfidwe bien mfa. Fix Mala mixture. Enkratu yi FDA apenodo. Wow, Kwame ne dressing de ubo. She suit ne shirt baby asha no. We hu shoe no. Take a groomsman no cry. She say bibia is on point. Kwame de enya me wase o share that ko wedding shop no UK o. UK. St. Philip Enterprise no. Owo Kwame Kuma circle hey ya o. St. Philip Enterprise. E banu mema no ma dia. Don't go there. We bet show designer shirts a papa mu afili. Enti wo so ma honya ha. Na kwaji St. Philip First Choice, Special Man, MK Classic, Deluxe, Unique, PN Design. Ni keka ho na nyina nso ye cotton slim fit designer shirt apapa bi upper belt shoes material trousers jeans Lacoste and suits any hwehwe St. Philip Enterprise on Kroma Circle we Benkanashi Trotro Station for front na e overpass ne nchen no Okanshi opposite Kane UT Bank and Tudu IRS building numu shop number 17 0244 147 212 and 0204 709 963 na we wholesale ni retailing nyina aya wokọ abisa St. Philip quality khaki trousers no and fit to say St. Philip Enterprise. Wow, who fintra? Hey, ODI Electronics. Mama ye say mu near my papa. Wow, ne nyoma ben ye di eni ehuntia. Ye ni agesa no. Refrigerators, deep freezers, beautiful irons, microwaves, blenders, gas cookers, kettles, rice cookers, that's right. TV, washing machines, and anyama hodra you use to fie ni na. That's dramatic. Seeing is believing. Where do you need to ma? Ye ni nyaw. Chese upe home appliances. Edi abodwuma efie ni bebia. ODI Electronics. Ena abeko. Ana meboa. Aini. Wodi ye fenye wa homa show for ye so 0550 900 600 0550 900 600. Additional ma na die dekra ni say emfa oni bebia wo. Wodi anso be frɛ 0550 900 600. Bebia obia no ye be deliver edi amount. ODI Electronics. Yaba say ye TV, fridge, gas cooker, kettle, and answer microwave. Adie bi me mama fie ye de na ho so ye de no. Ye woni say chapo ho. O friend ya bet your kwan be for so benya ode. ODI Electronics. Ye no ye delivery eko be bia. Okay, so 11 minutes after 9 a.m. Yeah, that's say wajibre aka ye ho ama yakwaba. Na odaswa eti ahinkan 93.3 FM. Intimidated birthday enkoma oma ofre wo Frida ejakwa. Ejakwa no wana ejakwa no. Abena enam onsu belated birthday enkoma osanso so ena Doris Afol belated birthday enkonfama. Elijah onso so yese happy belated rather. Enko emfa ema nana Kofi belated birthday enko ma precious quating Efia Adepa Darlington Quay ena Sylvia Owusu munyina na enra eyamo birthday belated birthday enko fama munyina and this one Michael Otu and your birthday inti happy birthday Bernice Chiga Anita Ohenewa Daniel Alote Raphael Nana Ansa Jr. and Michael Kwejo and Miankasa Mi Nipa Shino Bobo or say mashup. Hey, Abranti we fans. Lovelet Haban and Esther and so and your birthday. Grace Ekanam and Esther at Sikasa. Because you didn't say him for. Anyways, munyina yamamo happy birthday. Leave to be 93.3 FM. So what I say? Makuma swadi nyina nyankopon mani mremu mamu kakran.
na ye call yen enim anope ma menchia wo fro Mr. Adams KJC Company Limited asane de no we general manager e wo ho anope mi ma good morning sounds so and honorable Clement Atefa Tubotom as electoral area no honomo ena we assembly member anope ma good morning me gidi say adom ne ahumabro nti ahoden wo ho Bill ima nyame adom a say na ye 14th intaka 5 days na mo abato ne ya sha ase ima utie mi pacho utie mi na wo Tubotom electoral area NPP internal elections na mo beye no me ankasa me koto forms ni bi e de ama Emmanuel na wakwako gina onkonko gina because of sefata ye de ne ko secretary delegate no montoma no Emmanuel or you very good very good me de bia metena ha no I campaign for the youth into we youth na wo potential a emfa ho ne party a wo NDC new MPP new we will campaign for you. We have to give the youth the opportunity. But your mama opportunity na mam kugum ho animu ase. Eba sa gidia yenya umumu no mama yensasi fem. Musan so si munua no nkaye nso kwan. So ati ase nti no youth no amebe campaign ama mo ni nyina na mokwa munkugu animu ase. Momfa dynamic way of doing stuffs. And I believe in the innovative way, no, because we cannot be doing the same thing now, the usual thing now, and expect new results. So what I say, it's more innovative thinking, innovative ideas, and famra. We will change the political face. Now, say, Oba Ghana politics there, one ya, and your opposition. No. And on the year near from babies with sharp teeth, you know. Until you to know me by campaign mamma no go and do well. I'm on Gugu when you must think of our hobby and farmer. So I say, ain't no Ima Tubotom electoral area branch back ya do call secretary. Omonton farm and farmer yen. Na enwechi ebi mo beba list na beba. Nti otu din a ebeto abana ma wo nye ntomfa ma wo mo ena obi anso a me ne di be pie fi manum aba o radio so no na je so onipa no beboa mo because o mo amutie me de munim me nso so ati ase me kai ye na gina mu ne ye campaign den ede ma me akasa me yonko Sami Jamfi e ka chan say he ko be yie no crofo say mfa se ko be yie nyame ya dom wura mu an yenya mpanimfo a motaa na chi ene Sami Jamfi communication officer aba be yenhwe so de mabunu bebe wa NDC mu a omo abamu ye abu omo hwe Sami Jamfi na abamubu na akofam because anye bia wo ye babunu kura na mpanimfo wa NDC mu betimi am kwan ama on so waba be ye panyini e wo party nim nti we should give the youth the opportunity yenka asen kwakra ne mpayi emrewa no omo hu hia o omo hu hia but oma yo omo de awie omo nkotena chire no omo advice omo ma me dane advices momo advice because ye ka chobo ya ne untumi nye so tiase waba akwakora ababrewa tiase you can't beat nature and still also say about for chairman still also about for secretary still also about for this oba be gu ho animu ase because season ne era na yawura mu no enye the style of leadership ne ye hia o nti de bia wotena se 2 minutes obeda so ati ase nti moma kwan youth no NDC ne MPP moma youth ne kwan no munwurawura mu bi omunwurawura mu ene sei wo hwe ayi minister Abugina pa hope wo ho because very young now or your lands and natural resources minister nti so obaburu bi wa MPP ni mu no wo hwe Abugina pa o wogidie sese wo ku ne ho a nyankopɔ betimi aboa na ma empanifo recognize Asenso Boache, Bantima Asenso Boache, very young, but he became the deputy chief of staff. Appointees in no Mushanase. Oh, ya kwakro ye hoyo. And only good example
nti mesrɛ mo mabunu mo kwan no mu mu internal elections na mobɛ no enka mete ha na kamate sɛ obi wɔ 40 years ɔno na ɔyɛ constituency chairman ɔno na ɔyɛ regional chairman edima ekuo bi nka bɛboa smart ase meba cho yenkwa homa no so na yenkonkodi nkomo sisi ya yɛne nana apia ejeyi ekɔhwehwe nkomo Eastern Region ɔyɛ secretary edima ekuo ni wɔ he Ghana Physician Assistants Association yɛne kɔhwehwe nkomo yɛwura je wote yenka anɔpɛ ya mo akwa baba henkan fam so ya nia na wadaro mo se mo kɔ strike medawatini na mefia watie po anso edin kan no sisi amene woka say Physician Assistants Association I work Ghana ha we have not as yet declared a strike but the year can say enyo bi ayene ye ministry no e kan no say o man fa no bi antoto afun na say o mo koso yi o mani ma yen say de enyo bi etom no mu yi ma yen na ene we would have no other option but to resort to a strike action. Oh, okay. Eti na more reason I eba mo atiki sa decision in saying. Well, many of that. The chairman says a physician assistant. A middle level health staffer over hospital near Pumbi, Ajuma Iruma. Who most of us our consulting rooms in them. It is all district hospitals, near health centers now. We are consulting rooms now. Doctor Fono Honation Crofono. We do not a physician assistant. But of course, mobile, more training in our doctors. But your doctors, your physician assistants, are necessary. Now, ye juma na ye juma a sombo pa a boa or my. You see, I'm no cafe. Local district hospitals do na even about 80% of them for almost a consulting room and a pray almost shy for normal physician assistant. Some more or idea. I would encourage you to say, I'm for or hospital. Now, correct consulting room, man, tell him about what to go shy for no some your hand for no better. Now, quickly, make what some no son. And Afibia said, your humanity, the James your friend annual general conference. That conference, the Bob Boyano, now you share a new man air coso, ye humani, Juma Dimu. Na ya pe anu ni ebubre na ye sa meeting na aya meeting nso so no na ya tre e dia koma omo a e fata se omote enten the Ministry of Health any stakeholders no na ye after 2021 AGC ye no ye wo keko in October ye wie no e na ye tre ya no di nyina de koma ministry no ene ye se ministry ni se ye wo nyoma ba ku mienu miense bia M1 ye dwumadi na ye di no ACP na se me bosu bia kyerɛwa ebi ni se minua wonim se Africa 2021 aban fa apomudi adwuma ye ko bebre but portal na omu bia me de fa apomudi adwuma ye ko no omu amie ama ya nfa physician assistant ba ko kra me ko kakai ye physician assistant more than 800 almost school. Actually, almost a party we almost TP by a woman. That is how we to upon the Edumano, Ministry of Health, and almost now almost MP anu near Bubre MIN. Now, young folk in the intimate and form Eduma. After so, I never can want some anything. The Ghana ha Ubiko, yes, physician assistant, not party Juma. Say, Yankee, Nippon Bay Jumani Sadia for pension. There's a winner a quenya and four na this no so na wunya si ho for bi nka the career progression winning say yenya no doctor for nurse for nurse ni community of nurse or chnabo se no akọ nim kakra no be midwife kakra no akọ nim no be yiwi eno ne ne aban na kafe over 60 years in physician assistant the media ni ba o man yi mo no wotimu saa. Meanwhile, your areas in healthcare be obi am person obeko. E bi te say so oman yi mu ye pe doctor for omo hwe honam ni yarewa dermatological cases na a doctor for hwe wo oman mu no mu 50
doctor for almost share nuanoma omo adwene mu yare psychiatric on omo no 50 e wo mo. Meanwhile, patient assistant yen ti bitimi esia dia for that direction no nye tinya ba bebo ama ba ta kemo ni waka ta. Yen ti bitimi asia dia ko ani mu kaka ne aboa mata dwumadi wi no akoso. Enti ese aban no any ministry no enya ofepa ema yen se de be ya yen se pese yisia dia ko ani mu ne bitimi nya sa akonya no. Afei so eye afi 2020 ya na health insurance for ka say oh private health centers are physician assistant na yo modian omo health insurance bi e betim ni ni asem no ka say amount for private health centers are omo ye academ a omo ntin enya adwuma afin so oba akomudi adwuma yenu ma wo hu ni ni ade ba ko ni se the nurse ni wi school na so oye adwuma yo ade fe internship allowance e de ma no the doctor ya wo ye house job internship allowance e de ma no physician assistant who we know ye adwuma oni de internship allowance e money bi nti omo de yo pine na shen aben eye adwuma e de boa Ghana man saa mo nya ne ke kampu ni ye ka kire ministry ni said omo nya hu bibi aye ma omo timeline se omo freye na yen sinkunya na yen hwe kwan ya ye beto to adwene na saa nyoma yi nyina ye yape no ni abube okay ni asa me passe me mi ka kire asa February asa 4 February physician assistant pinfo nya koye omo governing body meeting wo Kumasi no na ministry na abubu ni egu na suma tete onti so dogo bi mpo nu abe sanse we nya kode koma no ne teso fire ho o twineni eni enunti ene ye press conference ne se the one fee dia na tese se be previous on fire nya hwe on fire nya se so dia na ni na kasa ye kasa aban mu mpendifo omote no ye be kasa no na tese ya antifia ye be ministry so tese kokko enunti ene press conference na me na wo ye no. Oh, okay. And some of you some much mu na mo akan so empanimfo bete. Yes wo pass maka kire Nyankopon na ka kire mframa. Enti maka wa hey wo mo bete na yenhwe animu se bia na wotwe ye yasimu yi ebi kro mo beto nsa afre mo na mo nyina mo atimi adi nkomo afa ho. Enti anopa ye beda se wo bre no wadaje. Me nya me da batansa na obekọ no. Enti a me no ka se ministry no ato nsa afre ye ko no mpanimfo no. Exactly. Enti no ye hwe di mu se ensiemu n'echi no ibenya ensinsan ye padi ewo so ye mo so anko me se de ye pe no anase omo ne ye nsi gina padi bia wo be sa fe yenka yate ye raye da se so ma to nsa frem no kra no eno krampu kra no ekum ayi kakra nti ye hwe de besi why nothing ye da ma se bebre yenso ye da se bebre nti ye ne nana apia agei ye ba no apue mantam ha no mo a Ghana physician assistant wono ene waye wo mo secretary ene ye ne kotwetwe enkomo no mepacha wo hwe wo mbre no ana che se ebre ne kɔ nanim pa sima no maako aduonu ensia 26 minutes after 9 am ena ye da so ewo fie ha no ma memfa sedan kɔma soboti mpanimfo se me fanto anim se immune booster ba ko pɛ eye soboti COVID-19 ba ye nkrofo bebre na complaini ena immune system no nye strong wa COVID ne be vensen bebre troka but soboti ene anopai empanifo se men kan kire wo se eye sronko sanse ye nya abotre nti se wo fa soboti no na wo no mbaako a ene ma be bobodi nyina ewo mu bi a ebe boabo ho ban nti ye wo eye akakaduro hwentia pepre abrobe meko ene yedi afra ne aye ne kama ne yenya saa sobuti ya meka ho asema kire wa no pay ene ntima wonsa enka bi onsa ka bi a ebema nkwamwa ne wo mu no ahoden na o mako de tia yare bia sorry tia nipadua no ene ntima pa chawo se upe bia oba achim odan ne mpotem a ko eye achim odan roman ho no achim odan roman onsa beka bia anti adwa ne shop ho kwa anti adwa shop anti adwa ye general manager ne maame AHENKAN933 general manager ne maame anti adwa okọ ne shop ewo eye odan romana onsa beka bi ewo ho enomo saa nso so ena Frimpong Enterprise onsa ebeka bi ko maame Mary Nkrumah ono no wa aboabo ha
oba aboaboa ono nso so aba beji bi yesi ade pa ne ton ne ho nti wote ye odimirika beji bi a okọ ne shop ho no mo a Mary Nkrumah ne shop ho nsa ebeka bi saa nso na oba ya enterprise no wo achim odan uduru achim odan opportunity kwan so ho no ano ubehunu oba ya enterprise ho no mo ono nso so agibi me pa cho wo a mo wa achim odan ne mpotem de mu nyina mo nsa betumi aka bi ebia wutie yen upe bi agu shop mu ba bia wo bia no oba odan na wokọ Frimpong Enterprise wokọ anti adwoa ho anase wokọ Mary Nkrumah ho wokọ oba ya ho no mo a mepacha wo nsa ebetumi aka bi open dodo patu a Brahenkan FM nsa betumi aka bi oba friend number C 0551 119620 0244 087695 eno ne number oba friend na omwetimi agye wo so kama pa eno achike Asenso Limited nso ma yenkonya papa nkonya e wudi be di dwuma nkonya wutimu a wutimi dan ho yade bia opese ye bia eye K Asenso Limited ena me kanfo dia ma nkonya papa no wo mo pe ena mo ma ye bie nti swinging wheel office chairs, quality wooden chairs, authentic bookshelves no ni nyina eye K Asenso Limited ena me kanfo e dia ma circular dabraka of Iran Clinic Kaneshi Flamingo Road Zango Junction how be hunu yen eya no afre 0302 257 209 and 0302919739 K Asenso Limited womo adaro mo maso emu ne ade dwumadi e de brewo osi home of quality office chairs and bookshelves eno achi nso so ade a fix herbal mpanimfo omo aso emu ne ade dwumadi de ma fix herbal omo de mala mixture de aba eno ne malaria enti se bia malaria ena etete wo obi si odidi a wontene de nanumu ato sanse malaria ha na adwen me kanfo eye fix mala mixture no e de ama fix mala mixture yi no beboa wo ama obetimi adidi malaria huraye ni meti pai me awode me yadwuma kakra bia na mabre me honam tutume endra say dia mete ho so me honam tutume enwan so obenom fix mala mixture me pacho bobi na emu a kama pa yawo fix man capsules odofo eno ne de mema no na de bia ye maso ano omo age di adanse no omo yeso omo di adanse na na ma ne so dimdika say mo famra ye be kan asem mutimi kan asem ma yen eye hemfo a fix man capsules ena edi sa adwuma ni nyina fix man capsules adawromenti medofo enya asem ketua o ene o konkrofo dan mu a adanse die enya senketwa enti se onso so upe adanse ni bi etie ewo wasum na enkonko ese enkrofo bi na de bia mo no mo kan na onso pesu di adanse ni bia wo de try fix eduro no eno ane se wo beko achim odan unye duru achim odan wo se wo hwehwe both chemicals na akwaji ni doso pu ni nyina de afri nkran e de aba eni nti wo ko ho no mo no ye main distributor upe bi de akohia menchene paga fanchene beto me chok ne keka ho mu nyina mfo mani nkyerem ewo both chemicals so akwaji nduro ni nyina bi de aba wo bekwa akwaje ode kama yakodi dwuma ochini ba drugstore Kennedy drugstore Amoafo pharmacy Walgreen pharmacy Chumesi moko ho no mo ani nyina ya achimodan mo nsa ebetumi akabi na dwuma bi amde kwakodie no ode akodi am na efe eya no afreja boot 0205 885000 0205 885000 eno number be free jabut na mum ne doso puomuo no wonkran no wo be free 0208 444442 0208 444442 ana say 0302 902071 eya no afre fix na o majo so na nyame adom moka yetie eninti we nso so yetie a ye ba be di dwuma nwanwaso no kama edi amamo nyankopon ya adom a bosomia ye kowuram ne da etoso enum no enwanyen adesua ye di kan de first one no ahyehyɛ so no ye san de etoso mienu hyehyɛ so sanse omanfo e baaye no edi adanse se aboa wom eninti ye nsan fa bi nka ho ne se yate nti me no ka sei nyame ya adom a on the 5th next month enwa ade kyerɛ ne san e ba so biem enkrofo asan dimrika ba e fa forms no a
a dead the pefe said ye first one on ye and into magiatum into me no kasa yi omo aba a omo fa forms no unyam fa wo de a yesre wo che kra bra be fa forms no na entumi emo a wo kama eye 50 cedis forms ni 50 cedis or de ma akwa ni ntimo fa makwa ne ye de nka ho because ni okuko suya ya wo kire mo no wo tua sika kese ena odi kuko suya nti nso bi suya wo se utumi tua kakra e de eboa free number is 0244 87 8763 0244 87 8763 VK Vocational Training Institute semen kan kire wa no pay se o pe baby akusua ade ensa no dwuma na wo so wanya sika wo de bebo wa wo ho bra maka kire se na nsen enye brofo akese ye betena radio ni so keka brofo akese ni bia ye kod fie ekom nko a be hrama but se wo won nsa no dwuma na o ya wutimi pomatare ba ko pesika wo beje no enya senketo a ene ti me kanfo eye VK Vocational Training Institute e de ama wo a wutie mi anopai me pa chewo obi bisa se die nti no mra VK bra ho sanse eye covet registered training school ena 85% practical training eye assured into uba anye brofo ye kire wonsa no dwuma no said ye obeye no na tumi aboa ye were competent and qualified teachers ye mo nso wa abotre ebe kire wade environment no so eye conducive for learning and into uba ye ho no mo a bibia dem kadua na wasua de nyina wi a wo kono yama certificate of competency we no TVET COVET vet omu nyina recognize and into betimi da koye adwuma nso wo ba bia courses ayeye e wo VK Vocational Training Institute fashion and design ye be kire o said ye wo be pam ema ene mema ntade wedding gown ye be kire o said ye wo be pam no fascinator and a bridal fan ye be kire o said ye wo be ni nyina ya sanso a kire decoration ni de event bia ye be kire o said ye decorate no unse se ne ye decorate ayi no enye sa ne decorate wedding ye be kire ni nyina ne a kire o ethics of the game, the do's and don'ts na etumi aboa o kama pa ye wo achim aboabo David tilapia kwan so hwa achim aboabo David tilapia ne kwan so hwa na behunu VK Vocational Training Institute eya na wa phrase 0241 99 57 75 0241 99 57 75 ye wo machines wo ho and it is a wuni machines a wodi besua kan wo koma to yem kra yin aka san ye machines ya wodi besua nti ugusu a wo kɔ wani na afi wa onya sika watobi na dwuma wo so de kodi no wodi akodi na aboa kama pa ODI electronics nso so se obema wo TV fridge deep freezer gas cooker blender kettle washing machine and iron ade ye home appliance de me pa cho me kanfo ODI electronics no e di amount se wo kura sika na wo de beto oba AHENKAN FM a enhyehyɛ no wɔ hɔ o ebia me pe TV ye di nkoman kama wi a na ye de free baby e wɔ no na ye de abro baby a wukɔ bia ye de bekwa kɔgya wo a wuntua sika bia ebi nso a wusika no enye pe kenkran wunni a onso betumi abetua ne kakra ɛbɔ ano a wabɛfo wade wo de kɔ kama ODI electronics pe na ɛyɛ saa de yi ɔno akyi no obi ani hɔ ye bibiem 0550 900 600 0550 0550 900600 fresa number no enkomo aka kire nyina ne yendi me pa chow AHENKAN sounds or say ye outdooring engagement wedding graduation funeral and program ben na we na be hia sound system me kan for AHENKAN sounds e di amount 0543 35 0934 frewo mo na yeni nkomo ewo e kire ho Bloom's Bookshop and Trading Enterprise Semen kan chow say exercise books and asset textbooks and a wope book and a diako tertiary and now ope diako crutch whatever and one so do any betting with Bloom's Bookshop and Trading Enterprise and so yeah dying any afo front in term say e bo no omo ton won kran no a enu nti wo bo ka kɔ no saa e bo no na ye ton wa ha ya ye ne saa se ne be ya onso be kɔton no anya kakra e de adi ana se unkɔton kra na wo kɔtɔ ba ko a ya tete so se ne be ya sika no ubenya bidia bibi foforo Bloom's Bookshop pe e na ubenya no usan ye ho a ne aka ni nyina ya awiewuo konkwachiri konko kotobe kuma o se branie mu nem ko obebu nem so kama me pa cho kasa tenten top on kof wani kire mu akyem wo dan supermarket ye ne GCB bank no e na edi enhwani mu okwa afaje mu be ya okama frɛ 0244 29 36 32 0244 29 36 32
and 0203 08 30 31 0203 08 30 31 o fresh our number no a na yetimi adi nkomo ewo echire ho kama enyimaku ya daroma no onso so omo aso yasene a uti yenka ewo Ghana's favorite family radio station Ahenkan 93.3 FM. Pacho frame Obuoba Ofori Amanfo. Baby yedro no ye di abrabo mu ahintasem e na edi etwa so. Nti amanyo semo aka nyina akadem. Jenfa ha. We say Obuoba koso na gba adwumaden fabo amagana nko nanim na ye frame the way ye na me penisa o na nanka ye na me penisa pa enti we o se friend saying tawia di free aroso e no de aba tawia ye da so se ye mpanifo no mo ye na ye nyina bla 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 thanks. Okay, so today is your birthday. I am told you are an ardent listener of Maakye. And it's a glorious happy birthday. And confirm what Fro was saying. Kate. Enti Kate, Eddie Free, and you know, say, and Eddie Baye. I say, but your name, birthday, and wish me happy birthday. The crowd made it glorious. I can live to be 93.3 and beyond. Kate. Yanko Homano Sonafe, Yan Conco Fabra Bumo Hintasem Emfa Emma Yeni Yaminipa, Yamidi for or Sofu Prophet in Shra Frempon. Yamini Party and Can and Opay Yamuachi. Yamia dom yenso ye ho ye papa na watwe twa mu ne de em se adwumani de ukodi ba binti yantumi maso sa but questions bebre ba ya ye be hwani abisa ba before ye be questions ne so no ne na ye pase ye hwe ena no ye sua se obu onom a ne hyabre mu no adwuma e wo se wo ye enie wantimi anye nam ntrodie bi esesa ye ene kokofa asa de ba ye ene ye pese ye hwe etimi sesa ebia ne nyame ahye se oba asemasi ena me ware no ye me hyabre mu yere bibi timi si ma ne sesa. Okay. Me fa kwenye so Adam Wate. Me fantia ejiko nyina na tampa ejiko nyina ta so won fa kene na wote benti amba. Eyampa onyankopon ewo nyema wate se ama onipa datini bia na nyema na wate se ama onipa datini no sunsun no etimi sesa. Yetimi sesa eda ewo se wo oba asase so se onyankopon nyanse no okata yemfa wo mbra ejoda sunsun ye ni se wo ba sa ejoda na ni betimi yetimi sesa ama oba ebnada onyankopon nyanse no o de sebre anasa wate se nyema na sa ewe sebre na nkasa no eye sebia bia onyame de wase nti onyankopon wo bia odi obia ase ene ye fe no sebia ene ye fe no sebre nti no se onyankopon sebia ode wo ase anadu weti wo sebia eye doctor na se sa bia ho no ye yuti ho ene wo ko de bi fofura wo be struggle e wo honom ene nti sebia no ensi timi sisa ana sebre no etimi sisa aware a wo se wo ware ye betimi ama bema en wo se wo ware no adaware o ye betimi ama oba en wo se wo ware no wako ware no nti sa nyama we nyina no eye sintin ntwode ene sintin tumidie ene mpidie a wonim na wakwadre a wotimi sisa nyama a wo sintin ane masa nyama o edi enti wadaroma eno no saa no emfa se bia me na asi ewo me life mu sesi a oba na ma ware no ewo se me pini me tirim na me do no me fa nkwa awurade animu mo mpaye because ye nim se eduru ba bie no yabes ni din obo mpaye ama awurade sesa no na tiane se onipa bia
abrabona yebono there are challenges obia otiata tibiano se won ware oba onyankopon de ne mawo ana wateta mawo se won ware nia enwo sanka won ware ne bia no asendia bi eda onipa bia kon so obia wone hawbia ana ne challenges bia onyankopon de ne temu na ta challenges na onyankopon de wo temu no ewo nia onyankopon makwanya ode wo temu a ewo se eyi nia onyame de bia wo enu epie onyankopon challenges no ode wo fanya memu a ewo se eyi bibia ewo wo mu epie obi wo hono ma onim se onyankopon adom no fintima woden onim se onyankopon adom no adoma tede onim se onyankopon ade bibi papa bi adia ne mu eni ti ka onyankopon enhye ye ne nyina no aya na entembebre no owonea opese odi eyipie ewo wu onipa da tani no wu bi nanso efen se sumu no ta adekono yan pese ebebe mu nti no se ye ma oba kokro na se o beden no ekosu too mata ubo hu se ape na ape ama wa bemu ebu into First Peter chapter number 5 and the verse 10. I say, but the God of all grace, who has called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after ye have suffered a while, make you perfect. Into onyankopon ewa assemble of yatu onipedia konso challenges are onyankopon nyanse mu part of the process of the onipedia name edewuba emudie perfection. Or say make you perfect. Number 2, or say establish you, which means that onyankopon ense sediemuno na send no yato so I don't start you be more everything to or say strengthen you, not assign something and setting you. Not say at the way na baby onyankopon episode bi gina. And to onyankopon wo means say any process or do you put your thing. Not the one worry or back na and no ama or how no endorse things senior and can what say ma amanye no endorse things senior and can what say now so onyame ye mobro you for say the enyesa oba no mpu ati no can say but the God of all grace the what time the oba no eba ewade ni mu a onyankopon wo tumi say oma wo adom awu tumi ene sa oba no do enye ono na nka onyame nyanse mu nka wo ne nante de but nyame tumi ma wa adom ama tumi ne nante nante edin tantance bi wa brabo bi afei wadaroma yemra ensemfua ankrofo de bae no na yenyi anu yie enti ba ko frɛ ena na obisa sɛ waware oba na oba na waware no no oba no tai hyehye ntade bi a enye papa waka oba ne ntie obisa sɛ wonye ne den yedi kan no won sɛ abrabɔ na yɛbɔ no eyetinshini ana yehonam temu sunfini ana honam temu ni nyina no ehunhia na oni product ni bia no awɔ sɛ wotumi balance with spiritual life and with physical life. Spiritual life no ɛyɛ wakoma ana wo physical life no ɛyɛ waadwen nti no ɛwɔ sɛ onipa bia no wakoma ɛne waadwen nti bible sɛ wakoma ɛne waadwen ɛne wo nyina ɛdɔ Awurade wo Nyankopɔn na wetia ɔbaa usia no sɛ ɔbaa no sɛnya na ɔdrɛse sɛsia na wo complain no sɛ saa na nanka ɔdrɛse bia adɛn na wantia no ansa na woware no na waware na wie no na wobɛka kyerɛ ne sɛ ɔngyae na kyɛ sɛ wankasa no wohii adeɛ no but initially no wobu w'ani gu so na ɛno na yɛ na yɛyɛ problem mehyia ɔbaa mehyia no no ebi ɔbaa no hwɛ me fɛ nanso natare hyɛ mu deɛ nka menya yɔnkɔbɛteta onipa bi wɔ hɔ no mu a instead of sɛ ɔbɛbɔ mpaeɛ ano ɔne ɔbaa no bɛkasa no ɔsɛ mɛteta no abrabɔ a yɛbɔ onipa bia na obɛtumi asa ne yɔnko nipa agye nyame nkonkom pɛ nti sɛ wommɔ mpaeɛ ama nyame nkonkom ansesa ɔbaa no na sɛ woyɛ w'adwen sɛ wode w'adwen ne wo nyansa ɛbɛkyɛ ɔbaa no bi a wobɛdi kugu yɛno na mpɛn bebree no ɛyɛ a na ɛde problem ne challenges wei aba ba ne gyi bi sɛ o bible sɛ ɔhene akoma sɛ subɔnten wɔ nyame ntɛm na ɔno nyankopɔn tenetene kɔ baabi ɔpɛ sɛ ɔde ɔbaa no ɛkɔ Awurade no mbɔ ne so mpaeɛ a onyame bɛtumi de ne nsa aka ɔbaa no ɛne kasa dɛ ɔbaa no bɛteta ama no afei kɔhyɛne bi ɛbaeɛ ɔse ɔyɛ adwuma da a yɛbɛtua ne ka biara ɛwɔ sɛ ne mma mmienu ɛbom ɛyare ɛmu ahinta asɛm ne sɛn ebi wɔ hɔ no mu a na sunsun mu no ɛka da ne so
ayanka wo bebre ewu sɛ edushana yɛ ti mu no di ga wo hwɛ bebi ayɛ car ɛyɛ car park anaa lorry station no yɛwɔ spiritual lorry station within the physical lorry station bebi ayɛ di ga ɛyɛ market na wo yi saa no yɛwɔ spiritual market within the physical market asɔre dɛm mu kora yɛ te na yɛyɛ asɔre no yɛwɔ the spiritual church within the physical church na yɛ ti mu a yɛyɛ no ebusua na yɛwɔ mu na wo yi saa no wofo sɛ onananom na wambɛto ɔmo a yɛbɛ mu bi no wofo sɛ mo wɔ he ɔmo apie abusua no mu ɛno nti na mpanyinfoɔ egu nsa a bɛbɔ wɔn din ɛfrɛ wɔn a wɔba nti yɛwɔ sunsun abusua no ɛwɔ hɔnom ɛwɔ physical family no there is a spiritual family within the physical family a yɛn nsa yɛ ni eyi wɔn nti sɛ abusua no ɛbɛkyia saa na sunsun fam abusuafoɔ nso ɛba bi ɛno nti na egu nsa ɛnu ti na tete no ndemire aduane ne atike gu kyɛnse mu ne de siesie ne tuntun anyama ne nyinaa ɛwɔ nia ekyerɛ ɛnu ti no sɛ onipa no ɛyɛ adwuma na sɛ ɔbɛyie na bosome bɛso yɛbɛtua ne ka ne mma mmienu bɛyare a ɛyɛ ka bi adada ne so na sinsi mbɛdusua no kɔdi gya na sɛ ɔmobɔ kaa yɛbɛkyɛ ɛka no ɛma busuafoɔ nyinaa te sɛ sɛnea yɛma mpanyin his excellence na adada nkwaku fado ɔkɔ na sɛ ɔkɔbɔ besia ɛde ba ɔman ghana sɛ ɛbɛyɛ mpuntunzim a wakɔbɔ besia ɛnyɛ me ne wo na ɛkɔɔyɛ ɛnyɛ me ne wo na ɛhyema no nanso ɔkɔbɔ besia na sɛ de ba a ɛyɛ me ne wo taxes ɛna ɛde bɛtua no saa pɛpɛpɛpɛ na ɛkyɛ wɔ sunsun mu nti saa nipa ko no ɛwɔ sɛ sunsun mu no yɛtumi bɔ mpaeɛ ɛgyina yesu mogya ɛne akwankyɛ nyankopɔn bɛma yɛ so ɛtwa sunsun no ɛka ɛfi ne so ɛyɛ ɛka na ɔretua na sɛ ɛka da wo so a yɛtumi si wo sika ɛka da wo so a yɛtumi fa kwan ahodoɔ bebree sotumi de adeɛ to sotumi de adeɛ to wo mma so ɛka da wo so a wokan second king chapter number 4 bible sɛ odiyifoɔ bi ɛde ka ama ne wuyɛ ama yɛbɛfa ne mma akɔsia wɔwa nti ɛka deɛ sɛ da wo so a ɛtumi de saa nneɛma wɔ nyinaa ba nti ɛtumi si bɛka ana ɛda onipa ko no so mene wo kasa nyina messages a ɛba ɛyɛ papa yi wɔmfa ne number man because questions na ɔmo bisabisa no tore bia na pressure na me akasa kra too much wa nti na de wada roma me so me bedane pressure ni bia ba wo so ye benya number bi a obi wo ho no mo a opese wo kana asem but ya na aha na ye radio so nti ohun said ye wo kana wada roma number bi wo ho sa me number is 0249 627973 me pato yesu su biem 0249 627973. Okay, 0249627973. Anopao ewia o anadio besio ni pa ko ne friend ya ne sabe kan wasa number ne. Okay. Eti de ebe ne se questions na aka ni nyina bi de befa ho. Yen so de gusu a eba mako no na ye ne wadi mu nkomo e wa ha. Nti anopa de wada roma se de ya to pressure ni bia ma wo no ye be ma wo kwan na woni wo mo akotwetwe nkomo. Okay, yeah, that's bebre papa. Enti abusuya na tese saa netie abrabo a ye buide bia meka kire mo se na hokwa bibia na hokwa eni nti ya na wabɔ mpaye abrabo mu ahintasem nyame ya adom a yegusu akɔ yanim yebesuya ne ma bebre obu ono mo a ɔse ɔwo ye no ne ba ne ye bema but ne ba ne ye ne niema se ma eno no ɛwɔ sunsuansuo bi se wakɔwo ba bema pa na hwe abɔnto no ye ne ho se wo ba eno no efiri he Nyankopɔn ya adom a next week ye behwe na woni misa wo yi sunsun mu nioma ne di si nkyɛn a ye wo physically no anase medically no apomuden kwan so no ɛya na ɛyɛ bibi na touchy ma because woni misa ye wo gene a efiri oba ene bema ho so omu hia a saa nsuo no gene no obia produce bi bema produce bi oba produce bi so what I say enti so omu kabo mu saa ne gene no ano bɛyɛ den asene ne yonko no wanhwe ya na akwada no ɔkɔ akɔfa saa suban no enti so oba no ɛde ano kɔyɛ den kyɛn bema no a ɛno na mpɛn bebre no ɔmo so wo yɛ bema na so yɛ ne niema sɛ ma nyame ya adom a yebesua ɛyɛ sunsumu ade anase sɛn ne tie obi wɔ no mo a ne ba yɛ bia ɔma nani nkɔ ne ho wa mo wani ankɔ wo ba ɔyɛ ne ho kwadwo besia wanhwe ya nkwase afo yi ba bɛkyere na bu ne to agum ma wani nkɔ wo ba no ho
Uyo ofo onso asede ne se nti nyame yadom next week. Abrabo ma hintasem. Hintasem be na wo saade anim. Se benka tachie pa no ye ne ho so oba. Hintasem bi wo mu ana. Medically no, I was here sua bibi di frim. Anasa say ne tie. Enti ene ye nhia next week. E wo abrabo emu hintasem so. Na ye nsua ne o ma ne bebre. Ye yesunsun mu adwuma ne wi a afei ye ne apomudinfo no so be kasa na o so so yadwo ma dwenkyere. Eno ne firi he. Enti se wo ba no obehave saa ede ma ben na obetumi aya aboa no ase owofo yen sere no yen pia yen pamopam no yen ye no but o your owofo a wo asede e wo se won so hwe na wo ye nyame yadoma next week eno ne yebesia 53 minutes after 9 a.m. Yemfa ko ana ye monwum madane odifu yi o se me nhye nkomo ana me mprichi Abrabo na wo bono me dofo uhia sunsum mu nipa ewom so ate ase enu ti ni akofa de aba abrabo mu ahintasem course no na eba me so na ano odin ti me di bia mapani no 0249627973 eba cho wuhia me kuru mu a ono ane number wakeka me ha madwen pa cho pa okay beba cho ye mo number no wa free udi ni ba bia ka say free anwani wonji anwa yinti o o de de mbo abaso nyankopon se wa mempe kula o mi hu de ko so pa wo wi ase na mle osofo na onzo ebola pa se ma fa na ma no me fre na ni ne ko ba anwa ya tie da si bebre anwa oso won twen me ye mo number no ye hwese ye be fa frefo mienu pe na fe ye sorry so 0201 944 485 and a 0554 820 910 mo amu ni se Monday de ya ye mfa call nti ne ye de kwana tum no mo nya ne tem ne yenko me ba cho udi ni ba bia kasa free yo fe mic me kasa fi achmoda boss mpa cho yenti o ofa kono wa kan sampa na me bisa se wataba oso iso ana ye ni ta di nkomo okay na me nama no me san kan singa bitma anya ne nama me pacho mate ye besa de atudwa nsan ya sorry why okay me da si bebre me pacho di ni bebia ka se free Oyo. Yes boss Akaja mse Monday yemfa call on nti se ye bie kwan tum sa no ya na mama ya ni ntem pacho di ni bebia ka se free Hello. Yes boss. Good morning. Morning. Me pacho di ni bebia ka se free. Sister say we tuntumem. Sister say wa me pacho yenti o. Obuoba mpa to me pe sofo ni number. Me pacho mate. Ya be san dia tu dwa why? You. Me da si bebre. Bibi wo wi ase. Enti wo ye guy. Hwe ma me ka sem nkyere o. Ghana akonwa kese no esi ho no. Akonwa no ya penti ho no. Ansa na wo betena so no. Agi se owura baabi. Say the battle is the Lord, the battle is the Lord. So no, I know the dada cry. No credit me catch it on. No credit me catch it on. Yeah, the battle is the Lord. Boy, until that, massa. I was here do rubber be punu because Abrabano aye bono bibia na hokwa. Tie. Isi da wo be fa Nyankopon kwan so ana be fa ya no de. But ani da so wo mo ni se wo fa Nyankopon kwan so a wo no wo te se osu aboroboro utim ni utim. NDC ba u business be ye MPP ba wa ma u business be ye Mahama netiso u business be ye Akufaru netiso u business be ye o de nye me twen se party bi mransa dabi obo mpa de ho hye urade nsa no kro no ani ti ba cha opani number ni 0249 ye wie yemfa ko bia biem yempeke ko bia mo amofre no nyame yado mo chena Mondays yempeke course 0249 62 79 73 0249 62 79 73 questions no fan fa ho Mami mfa sedan confirm odi ahenkan kwame yeboa
Only the executive producer for this very show. Adwempa Hini Kofi Mensah, your lead producer. Kobe K and Eboano. Kwame Asante Diako socials ni nyina. And into Facebook, YouTube, and then one ni nyina da. Kwame Asante Adaroma. As you see at the Abranti and wabini wa net ni mu. They say, oh, wish birthday and what true nipa didn't go as hey. Ofre me Obuoba Ofori Amanfo, the Commander General. Dimi nsumeti wo Facebook. Facebook ni Obi Ofori Amanfo. And Instagram ni de yesi eye Commander General. Yaje atum. Di achi wo ho na ni papa brebre ni enche. What you say? Samson na wo follow AHENKAN933 e wo Instagram wa. Nyankopon ya domo this week say jebi am de begu nkrofo bi so no. Instagram ne be ye adwuma 10. Mayensia wo chena say Yesu ama. But enwumere yi we have a date. Enwumere yi Kobike ye hefa na wo beko. Enwumere Kobike ye call Golden City. Obeko DMC. Minim say o pekasa dia. Eso kasa na me ne this year mi so dia. Enwumere ye be hunu Golden City and ye nyina ye ni e kire. Me pacho eye be my Valentine. Be my Valentine. Be my Valentine. Oh my goodness. Be my Valentine. Golden City Park. Mayensia oho na enwumere yi. I beg you to say you come yeah, my live band music. So I'm every boy time. One baby dance here. It's your enwumere so. I beg you to say you come a Golden City Park. Anybody we won't fight you. Abu any ascent already know. So I'll be right beside you. Like the They don't know. They don't know what's going on. From the very beginning of the show. Anybody we won't fight you. Already know. I'll be right beside you. Any person, any platform or the channel. To err is human, to forgive is divine. Ye no afraid aboy abaso. The uncle yin so. Who share baby no atwe adwen so. Me no nya adwen ane no nkyere se metamfo ne ho. Me so and won say oye metamfo. So at as here. And into yes also. Na edi nwedi ahodo aka dia to aso. Nyankopon ya adom ene me no ka se kra shas here. Achimodam ra she bedwani se wo ye free health screening. Owia wasan aye vows day gift. E dia mam nti se wo health insurance na ewu a. When you chire mu abo there backgrounds me no ka say o ma hyase dada kra. For your de e free. And it honorable nyame nhira wo. Orofo mi enhyi ochena. So Timbuktu Ghana Mali Sumanguru you know what you show. Radio Papa Abozege. Thank you. Ghana Adesimama Yamamunyina mo achibiem adeba AHENKAN933 FM so. Aya kasebotew ensema hodo a ene yakan kasebo emo awia dumienu ena anwumre no nsia se de da ye de esomo ewo na wotwe no emu no ensema hodo bedimu akotene no ene dai ena ye de eba bedan we na enei ukopiemu aye ewo mrahye bedwafia dom tetete no ano edani majority leader ade atugwa HM se 11 no amafo kikasa asisi ade 11 na ba bedane dia chese ye problem nyina Ghana ha nyina eba besi ano anase ebeboa amane nyina akoyie wo se da bi entesa se da manfo bi ka no die ne wahu nti a wo de san semwe aba betu dwa edimo enchiremu ede bebrel san so na eye eku a wato din se speak your mind movement for ede atudwa ka kire eye NMC for na afi GJ for se one mo enhwe na afi semtefo ayetete chuo no omo anya bibi emfa ho eye opanyina no eye twetwerefo opanyine ede ma Ghana man panyina be de kire
Dr. Alhaji Mamudu Bawumia e de atodwa e kire mu se eye e-passport no sebe mpredua sanya agudie se de yekika se yebese Ghana card no ebeduru ba bi na bedane ye e-passport no eye ni brisam eye ade aban no de no magu akwa so a ebefiri ase edi djuma wadre mu nsam enso betimu enkyire mu MPP amanyokuo no eye mabunu damfre eni national wode atodwa e kire mu se Ghana for enja se ye bona na danko akufu adosobo esan won na ta kire me ye chichichi nsamkyerefo no se enye no kre de biara eda emu nkyire mu ye de ba bedan wona sa kro na so no wode atodwa kire mu se enka ne Ghana man panyin owura John Dramani Mahama wonyai se wo hye akire no obojamu ebese Ghana sebisebio emprebiasa asrafo wonom gitumi di fika mam kabia mamu mo se yade a ense emfata ni nyina so ene senti a wokasa emu nkyire mu ye de ba bedan wo eye betiesim ewo eye bremu emfimfini mansi no enso emu ni ahwe se de ahunidi ensam enso asibi eko emu enkomo ya de beba na ya de mu beko eye achem achiase na achiase district no na eye lab town one more ade atodwa so ekire mu se babbo nsem ade se nyana na mo so kra babbo nsem ayi bibia wo wonom emo enkomo ye de beba wo eye achem eye achem ade krum so wonom so atiem fla ban se wonom ehia nneoma betumi aboa ama asetremu enso ayemne de ama wo social eye amenities no wonom ehia bi enso ewo wonom pa na Ghana Physicians Assistant Association one so kire se one mo tuatua one ko strike omo helpa enso anything unim se enne eye adofo ne adofo eda Valentine Day no eye ne na esie na ye ne eye one ma omunim de normal ben eba no eda pon bi se ya ye no mbabon komo no so amema yinkyirimu ene afa hweye nso a ewo mu enyina wei eye nsema hodo a eye na watwe abel kasa vidie na awia dumienu na afe eye anwumere no nsia na watie ahenkan akan kase bono medin adwen pa hene kofi mensa adwen papa na papa endu anim ka me soli adwuma kwabra cost na pamfo wanam ayekrado Ghana akuafo Adama West Africa